okese na ontutu mu nyina manamo enso emfansiye ene wokɔ United Kingdom mani mu a yewo GN radio wo ho yewo Patmak radio wo ho yewo Abawa radio Amansan FM Brainy radio ena Sahara radio onum nyina wo UK mani mu awiei wabwadem wabiebiem ye adwumadie no etwagu yewo Kings radio eno de ni TV wo Paris France abuchimani mu yewo Dache Hima radio eno nso wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu ena adofoni adehia mo nso mo abadem na mo biebiem na mo fadwumadie na mo tie yen brebia ne biae bia wo a wutie yen no awie ye da se ebru yesre odomankoma ni nhira ne na hoden se nkoso anya okese ne ntutu ye nyina ya na mo nso emfansiye ena mo somfo Krobea na Yaw Asante nie ena wiei oje aman majimadwa ewo adwakese yi so ena wiei apesemakana na matenase na yachie de sasa wo hye ne nso ne se ya adesua ya ade kire ene Krobea jata meni wahia na yahie ye ba besom kwabe akra good what to say adum mase brono osidanya me good ananso ye da fro sa ena ye ukuada August bosome no ne de toso dunkro ne ne ananso ye hia ye besom kra ye koye ni mano kra they say ya cha August ni mu enti ye nya ti free mu pe na ye ko baba ni mu ya sene free na 2026 ya anche wakati na anu yayi makoba ye 2026 ya anche kra well mu sem na doso bebre sem na doso ede dodo ko ya ne dodo na wura mu dodo ko dodo ko afibia ni mu nsem we ni mu nso de no enie ena wie ye dapa ye ba besom awade a chia me oho akra me bo ha den ena ya san hia bio sa ena nso nye homegida ena nso ye besom sa pe na ensem no bi wo hodomo a utia ya ne mu nsem ne dɔɔso pa o asemo anano no obi busa me se awuraba no a ɔne ne kunu eba behia afidie yi so na ba ko kyerɛ sɛ ne manu mienu ba ko wo no oba ne ho ba ko wo no be ma ne ho panyini ne wo SS ketua no nso wo be ma ne ho a be ma na ehwe ketua ne nko a oba ne sɛ be ma ne nhwe oba na owo SS ni bi sa asem no mo kasi sei no obi busa mi mu asem mo kasi sei update me kran sa akra eno no de kwasi ene sɛ ye kɔ ya ye kɔ dantie mu no na ye bota ye pa ne asomdwe enti ye ne sɛ nka sesei de obi anya nware di a ade na wo mo nka momu na nkwadaa no nti na nka nkwadaa no nti wo mo nka momu na wo mo hwɛ nkwadaa no kopim se we ho na we ho na we so ma mesi we niema na wo se we so ma we ma me ho no sa akra wo do no kwala ne do no kra ne mu betete enti ka betumi anka wo mo nka mom na be ma no mom de na anka wa ye kra do se anka yesiesie na da no akra no a anka wo besom na wo ba no mom na ase na ayi kakra yaw bi ewo no mu enti akra ye ne se wo mo nko na wo mo nko da na sumye e ma adwen na ye mfa mpaibɔ entaye kire ne ye hwɛ tie ma wo na atwemienu se na atwemienu ne so a ya besen aba bisia ne de asumye kan ye de aberewa kan ye no ya kan bom se wo se yesiesie wo mo ntem a ne yesiesie ye wo mo sia na wo mo sia so akra na afi ye ja wo mo ama o ma hwe nkwada no ndi sei ene kosie ndi akonkon enyansi ye okay ndi ye tie fo no ba bi o mpeso mbo mpa ye ko no wo mo so mbo mpa ye ngo okay adechie na be kire de neba enti adofo mu ana mu busa me sa asem no emu nso de eno no ena wiei ye hia ye ba besom na Mustafa na kowa mahu se waba homa ne so o se akra ya Krobea santimi ogide wa rehemu se Yankopon ya adumunti ho ye ai odi adoma ba adom so da bia akra me bompa ye mamu mesre odoma nkoma ne nsem nkwa husan
de mamo pa yeda se eburu Nyankopɔn so nye okese ene Yesu maame Mary mehu se won so aba ahoma ne so boss lady o se akra ya Krobea Asante ene me nso me wa ha na wompom Awurade de ne nso afem ye enti yeda so te ase ene tough kid ene o se akra ma ha na ho te sei me ho ye na won so Nyankopɔn ya dom wode ne nso adom ye ene ogoro mensa nso aba ahoma ne so ene o se akra Krobea ma ha bio na ye mo akwa aba nso bio ene wie ya hia yi na ye ni age mama cha ene o na Krobea me pa cha ho te sei woni wa badwafo Nyankopɔn hyira mo pa no anya mo kese wate awie yi ontutu mu anamo nsiye na onka mo ho na akwa bo ohima deal ene o ka sa asemi ohima ya oba na ho te sei ene official Jay-Z osina na Krobea echina ya mawuda o Jay-Z ni trotro driver tasoma so Jay-Z ye da Awurade ase se oya adom a ochina ode afeko ka ho mfie ho Nyankopɔn hyira o Jay-Z afia brago ene o se akra Krobea na ho te sei me ho ye pa ene greater minds ene o se akra Krobea me nso me wo mamponten ene wie me nso me monitor pa wa ha Nyankopɔn enye muadom na ontutu muanamo enso emfansie okay ene wie adofo yeshia na ye ba besom ena no pay na mete ho dwendwena de bi ho na ade ni si mitrim na me kai sa asem no ene de ewum no adofo no kura ewum ne se mesre na mewre esa hoy obi bebu sa se ede na bema nipa wasre na wowre asa ho tie enipa wo ensem wode kafa ho pa o meti hey enipa ni nsem wode kafa me ho ana ye wo wone a se wo bie ahoma ne tum se monka bibi mfamfa na Krobea ho a wono be kansem de o on be kansem de nanso wa wutie me se obetumi atie sansem wode no afa wo ho ana afa me ho a ki se wawu ansa woti asie sansem wode no wonte wo wasum onipa nka sansem wode no mfa nkyerɛwo empodie waye ne papa no se nipa no no de boni betua wo ka nanso wo wi a obekai wo papa ode ye no na waka emu nsem wode e de afa ho de akyerɛwo yenhwɛ ebra obi afrim na ya deda no abusua gunsa ya bompa ye na yakata emu ne so ya announcement awie na ye de nado abubom na ye de bench mienu bi abesi enipadom no mfimfini na yakase ye awufosom ye ma kwanya se obi a owo bibi ka omra meka eyire ka bi emaka bi abusua ka bi na ye musa ye nyina yete o man Ghana yimu yate se obi awuda ami abegyina ho aka na kiri asembode ana wa wutie me adenti na upese mi wu a ansa na abeka asempa afa be ho a waka adenti na meti asie se maye papa bi amawo se maye bi amawo impact bi abi impact wo wabrabo so sa aboa wo a wonka sa ansem de ne mfa ntomasum ki se mewu ansa onipe entwen manipa ngu ansa na wakai de wo yoma ene wote asie kai no preko ene wote asie ensem woda obete ama sebe se na bamu abu e wo papa ye hokra no a ebe hye ni nkuran ama na koso aye papa no eya ka kire no preko entwen mani ngu ansa owu a oko meti hey se anana Krobea se manhia wo a menwenwene mesre se menamo a ebe sound wo madwene se me nso matumi aye bi dia ma obi ai enti ebe hye me nkuran se ne menyere me hona me ntonkoso nye okay se pressure kura da me so a sa asem no anipa no beka kire wo ninti no ehye wo nkuran sa no a wonam a na ma wo seresere e wo utrim e ma pressure kura aba fom
enti adenti na ene minya agokoduro na menka no preko adenti na minya saa pepa no enya me denya ma hohoahoa na menka ne preko ti se nipa na wu ansa papa bi a oso akwadaa bi mu efiri ne mofrase akwadaa na meto naja tini efre ne kwanto ewiase abrabo mu beye den de ma akwadaa ne maame ewa akwadaa ne hwemu opanyini bi a wote mpotamu a na akwadaa ni ne nate no oso akwadaa ni mu wobo akwadaa no wo hwa akwadaa no university wodi akwadaa ni kokoduru ho ema akwadaa ni ba benya adwuma kese ye be ye nipa titiri ewa abrabom afi yenhwe papa na wu na nipa wu a akanfo agidie mu no yese saman wo ho enti ne saman bom pempe ewa yie nasia na akwadaa no ebegina ho hya ase se o kansempa de fa papa ne ho no obofo a woba asase so be fa asa papa yi ya no ode ne ekọ enu obusa se opanyini enti sadie we nyina wo ye no wasase so wo se ai nanso mete ase no mante sansem wode we ewo mechi entwen manipa ni nguansa de waya ma wo no se ye wo fe a kasi nipa nanim manipa no nte da nipa na se sere wo suru nyankopon ni nsem nhira ene na ho bambo fa manipa no da nipa ne kwa wo hu se mete asempa we ewo me ankasa me ho ansa na me ko ena wie Krobea masem wani kwame akra masem nie akra mo monikasa moni adwuma ma yenche etifo nyina na menche Yesu maame self boss ma menche ana self boss whatsapp zongo okay okay akra entwe ma mi nwansa de ma yama wo ma mi hu na nimu ya me etada bia me hu se obi wu na ye kana chi asem pa bebrebe na bi mu die kwakora me kasa hwehwe ni mu die nti na woni mu nyina se akoy na ye na so wo twem ye kana ho asem ka biu my radio ya wonye na so da to ho na ye di ni ho danse no papa yi nimanka ono wano abrim wonna nim ansem ai na no ate a wo kan asem kese ma were ho ba cha manfo se papa yi ya de maami ya de na so wote asem de na wo ye ma wo wode oba ne ko school na so ka tire ne se na wo dimba ko school ne ko ye den ahia yo ye e kase na boy ko na wo di maami bayi na so wadane to pe papa yi ni mwanka na bana anko school maami ni manka mama wori eguyo na me ko waya ayefompo wonna toto no ma bebre maami o na mam ko ware na ye den wadan to ho wie na asimasi na ekoi aya ka bibi mani poni hu se de oye ma woni oni aso sure twa ma mi hu ansa twa ma bibi si ansa de ma ya ma woni aya ma mi hu bi na so bia so pasem de natie sure aso bia pasem de natie ndi mi ye ma woni ma mi hu na de oye ma mi mani aso Nyankopon nhyira wo oma nkwa husan woni ufuru muso ni asan biara mu entwe mani pa na me da ho ansa sure na ya sa Asante fosu wo su no na odi bo de ano na we kura de tua to ya nya papa ye temso kakra shani musu kwa ya wo ho yen na yen kwa na obitimi wu na ko han obo su yen Asante fo obi wu e ko han obi ebe su o mbe su ama ye sa me kama se akwa bi ayesi ye o mo hwie fufu mo gusu na akwa na be se o mayi to be se o mayi na mama me se mu kata so me ba nti mama ne wo ho ye de se wo so na ne ba so di su fie ba mama ye wiu na mama na jiso fa we de to da se ne me ba na be di wo ame waje de o ba de to da se ne o ba obi wa be di o ka de se mama wiu na mama na jiso fa we de to da se ne me ba ma be di ye hwehwe ni mu mani poni hu de wa ya ma wansa mani onu so hu za ampa de me ye woni aso powerful wansa that's it bro kwabe me that's it
Edini o nanso Yaw Asante na wi benji emfensi se wi o se na ya Krobea Asante yenso ye wa ha mene wa busia ye tieu mate ebru menso me dase nanama ena osana Krobea ma ha ena mi wo pachi no ma wan ena menso me hwew ye dase ebru krachi kofi amo ena oseme nso mi wo Togo ena Togofo na Krobea yenso ye monitor show no Yankopon hira no onye okese wate ye hwew from Togo ye dase ene akwasua gold ena ose Krobea no obedwafo ye mamu ha o ya chiamo na yabusa mo se mo hote sei adom ordinance wa cheye Joe praise ena ose ayeye ni aseda nkeru ade Yankopon se wode sa kwanya wei ama yen ne da so te ase akra won tonkoso amo ho ban wate emfa ma yen kire se ordinamo so me yetensem amankwa bo Steve ena ose Krobea ena yenso ye wa ha ye tio ya yenso ye sign show ene kabakuto GH ene osana ya Krobea Asante onyame nhira upi won koso amawo sa wisdom no man of wisdom na da ne da fa kire mama cha no say oh yes nana ye beto akoso ani akansempa wo ti asi ye beka bi di akrewo ye nka bi sei nana Krobea mo ne hwo ene aje afate ene osana na please salamu alaikum wa alaikum salam nanso ya seshia yes ya da so te ase ene ma mesapon ene osana na I love you too much ma mesapon Yankopon hira denia ene os godfather awia ya kan ho wate Yankopon nya okese wate tamate ene os good afternoon ene yenso ya join show no ene ye nu nyina ena eba besom Tofke does you are always on point nana Krobea se hia wo a onsemo a wo kan dadi eje tuato kroma ye nim papa bi papa no na wo hwe enyanka ani wisia papa ne yare dadem se bedie no obedie kura ho oden papa ne wui owuye no eho ne ebenya asa enyanka ne wisia na o hwe wo no no kra adaka ye di kosie di fra aburukyire edi kokosie no na yiase eno omo ka kire abusuafo ne se enam de papa na ya ma wo no munti emo omo nyensa abode ewayie na se wo ma bekikeska abom edi ama abusua no obia medidi free ewayie na se enso papa no otiase no na de obedi kura ho den owu ye no aduane proofu yi ewo na yiase ahuse ne yiase te omu nyina ya nhwehwe ni mu boni ayefo nipa otesa no oye nhwehwe ni mu boni ayeni ene Roslyn owusu pinaman ewo boase live ene osana Krobea menso me oboase a mehwe yeda ase kwayomoni osi ata rose kontanse for nana yenso ye wa hapa yenso ye monitor ene wiei adofo ye ba besom na oba de achi abie wonim se enra nkomo na yedi ye no Mami Jane owo Germany wo se sabaya no se wo mu kro mama mremu utua mamra ba ma ne ba be ye ne de ma 2 million ge no ka sa asem no ge ni nyiska no mfa nkotua ntu asendiska na ma se ge ni nyiska no enfama ni kuru na busuafo na ebiasi ni kuro mu da ya bema no edisei ya de nkwada ni nti bema no koku oba no enti abaya no onwane nye ne kra nkwa oba Jane o Germany ena wiei ye moha ye chiachia wo ye busa wo se umpom te sei ena wiei evidence nkroma onso wonfa Asem Beba Dabi dwumadi ni agro odoyen na yenso ye do evidence o UK awie meba a very good afternoon to you Yankopon hira onya okese na ontutu wonso wanamo emfa ensiye krache akwaba bra wanim o honte say good odi de say owura pa chefe me jamensa eja mensa ye fra mensa de yi kodwo mensa Kwadwo mensa. Kwadwo na afri he na ba ha. Pa cho mi Philippines.
ehi bi nsere Obuase bi nsere brono ba ko ani din ye me de wo obuase no ko ame ebi nsere eya me de se me na mete nana ponko ho na maame amre ntaate ho no se brono nana ponko no ye brono wo Johnson konka Johnson enti wu ko nyam so no ho na nana ponko no wo na maame amre ntaa won na di maame abna mi ntaachi ebra me ya adwuma wo Shaft FM no na mete amre ntaa nchen na ebutumi ya din papa e ka bi nsere no na aka metete no bi nsere o kwame bi nsere die medie radio emu mpanyimfo ebi mutrimo din bebre na trimo din wonu obe fili obe madwuma ye ni ho atre no radio mu adwuma efo mu mpanyimfo wom trimo din na nka nemre ya da so tua radio presenter bi ka 3 million unye ni paboni ni abe sa de 2.5 1.5 unye ni paboni abe sa de we kwame akra na ekom deme na me hyeda mu o edu anyumre nso amekọ akoma kase ebo abono nsia enti eba saa adami mi ni bie se me di bedidie no saa bre na amre nta ton abekọ amo ewo na na ponko no edwam bi nsire ne kwa so se adwane da so ho eda so ho nti mu ko bi nsire mu twam wo se adwade mu na na ponko dwa ketwa na ewo kwa ne ho bi nsire kwa ne ho no eni beans na redu school ho nyina na redu school ho nyina enti amatemo na wase beans yaguso no wasa abekwa yaguso na wode ama minua kuma baako ye frɛ no Yejija Elijah na wakwa akɔgye abreme kwame eno na media akoma abono eno kyerɛ obibi ene hwɛ de wonam munne emani mu wabam bebre me mani mu wabam mani mu wabam de wonam munne emani mu wabam there is a time coming sane me ti hayi a me ka bie wonso de ne be ya futuo dia mo bi me kan semo a ya na tasi wo mi amabra bom e di kire nipa nya se me pese me ka de asie na kire wo da bi me pese me ka kire wo se wonso de no de wonam ne no e be ye history ama wo e kire bi enka hoda okay koyo wensa ona binsre ho ana ufri patro da bi me firi kumasi ya ne ko ufri kumasi ya ne ko ene asem bena awiei ade ufri binsre boase aba beduru yanim ha wafidie so hye wasem na se bonkro kirekire mu yie na yente wase de ne de wonam na wadawroma de nam se nam ti kumasi ya tunsu ha nam ye adwuma wo village ba bi aton ka huru no okay now ye ka huru dwuma ka huru ka sia ka sinimi okay na wo adwuma mu anam ababa fa wano ben we bibi we no ababa bi beto ka huru ni bi ababa ne beto ka huru ni bi e wo wood village ha tinam nim bo asekura anti no de ma bi ka 550 cedi 2015 ana ma me se wo jinsika ma me se nam se mi nam me wo adwuma mu tinam ni ma me no nam so ma me ne afa na boss nam so we boss wo de fama no anko usundu de metua ubetua ma ababa nam nyini da is it 2015 sa time na ge ni sa 50 cedi no bia wo de beba boase ya na ma me ne da ne ka no usu me so homa bro mtim enti ye ka ne fili kuma se yoboa eyiba habo ba ne ye ni yi ka welu fom ewia ne age ye social kakra na ewia ne asa wo chegu botoma ne asa ma 1 cedi ta ba ne to bi na wo su sa na wo se ne me che ka welu ma no ti me che ka welu na gu botonu ma no no musa nso mi wo eyele na mti dabi de utua ni 50 ma no on na ebusa o sa se me amani ya bam ana wase me wo eyele na mti dabi ana ode ni number maami geno de number maami na ja o se me hwe no enti 5th new year no 2015 new year 1st January na mde ko hwe no boaso na nim ho da o ka kire o se firi kumase ha wood village ka huro besi ho na be hwe no wo boase na tie o de number maami ena wonso
1st January yes. New Year 2015 we see mu free Kumase ha ade a won ko obo ase da oba ase be hwe minti wano ano ne bo ase to aso ana mkoye ndimi kontem da ba de ko hwe no an kontem a hwe ya na bia kosi de bo be dum na ja de bo ho ne pa me ko me digwa kama to ba ire to nya do ne muku ka ma hu no ba de ye timi ye me ko no se ne me ko du ho no kura no no de phone frame me Russian park and the parks, nam knew where we are. To the Indian could go and the music, Bob Ben or 9. You couldn't, not so that we could be. Now, Nampacho, Bema no body. What die? No, Saturday than work, Malco. You ya say, we did New Year. To me, and I'm so nimati. And you die, Madame Adetching. Echo so. Oh, no one it here. I swear. And I ja. We know the 2 minutes and the Ninsamba. New Year na we no Mr. Ba Kumasi bim ta be to adwuma so ntina me dia kwani aba keka shem na ya ntia sie yi ti o da bia ntima se me kan nya ntina me dia kwani aba me kwani maba timnya nam ne bia nam dia ko di ho be na otwemienu na ma ye ho adwuma totoma na waton na ma sama ba enti o ma ne se Kumasi ho dia na me ko ho bim ayi madwuma ko kura bim o ma sokoba wood village ho bim timi ko he wa be busu mi amba mo se ya me sento ba wa nya ni waja adwuma edimu saa na ja nyinsa no be 4 months no se ne me yede me hwe no hwe no an wo ye me ja adwuma no kura o na de adwuma na aye wo bo ase won so de hwe no ho no nam tia se akwese ba di no ne niema ni galamsi na ayo nam ko nyinsa se adwuma de na jete afili mi nsa na mi sa me niema nyina kotana no so e wo hen obo ase binsere gen no na gen ti binsere ho okay fana na pon ko na ko na wokan okay ene didi man o de woye ene o woye no se ne ba na betum madin zata no wo ko be 8 months ene o se beto akura ne din na ye no me ho ade na so sa asem pa na ja zata no sa ba ko maso na me no de me ye adwuma no de bana penasem na me de akura no to no e fe na ditwa o de man de ditum okay nam dia kwa ntuntu ye de ditwa one ne ba no wa na otu ni din okay man okay timisa ba kuma so be bo ma me ne le busuafo nyina ma ne se ma me se me ye ne ho ade ja sempa mu bo a me na so bra wanim ba me ko me so me firi aduma franco konkoli hono ntumi firi na me ko ba ma busuafo amane no me ye ma dum na 22nd April de ko ye ne ho ade tun ba din nyina awie 2016 second April wako ye oba ne ho ade watu akwada ni dia dutwunwa to aso na umtim na me tete ho ye ne ho ade ni ye mfa se be 6 or 7 months papa bi to kokko ye feeling nchen na se wa fa ne mpana obi a waware no awa na ye ne ho ade no fifi ni pafili kuma se ye ne ho ade no woni ni tifi kurom no tifi kurom makotena no so wako Salome wo wako akotena oba ne so be ma Salome be ma Salo tumi never nyina tugu abonte wa ba Salo na sasa atuma na guntu maka no so okay enti se no afa mpena to aso free ho to aso free kokko fi ni nchen se no ne hye ho tineta me de no wa yam bola wa yim bola kura yim to atwe ayando di msa ba kuma se yenye yi na mso na de sana trade ya mso ni mefu me ya to me do na fu za tan kwa na aduane ho odin me do na fu na ye ne banchi nti awale ne gu ye nyina se banchi ni nyina wa ye le wan fa ma me mso me ho na mso dali me kuro me de me sa ma kuma se won so abo me na sana trade ya ne mepe edan na matnem to me jini nua dan na ko trem na mdi me ala na ko ba di kakra na wokuro mo aka che onya kwa so wontumi mfi dan to onya kwa so tumi na mati na msa ba kuma se yekuro mo me di ba boso me to me ko ye no na mso da bi akra no so me penasem me ko fi ho na me de mako hwa akra one ne ba no nti me ko hwa akra na wase sa to me ko du ho kuro mo 8 pese 7:30 no se ne me bi kunu ai na ko tutuka ko fa produce for me be ade ko wo de ntokwa ne ko ya na ma mi se ko hwa akra no o ko hwa oba ta na tie ma ko du ha mi be 7:30 en oba ne se o se me kunu ana odum ko tutuka ndum produce for me be chi mi ye de han ko gu mi nsa anwumre na da bi ade a chi ye
nya baby die na mo baby da ana de che na maame omusan se na maame papa no nko be o de no se nko be kumi eh ala obi an na wo no na dance ne hwan no se the dance ne ba no se ko so de onim ho ko tutu ko fa o dance ne bela ni ko fa na dance ne ayina kwa ba ne baba 15 ne fe ne 15 ana maame na wo dada na no wo 4 wa wo 4 dada mpanim 4 dada na mini kunya ba ko kan na 5 ana mo se wa dance ne no ko fa na dance ne ba na ko musa kwan se ka papa ne wo be o de na papa no kuta de ha ko se mi kuta se kan na ombusa no kwan se na papa wo ba no kuta de no so kuta fe na nyame ncha de ne dijame be mi ma ko yo ho ma ko tena kurum ho ani akwa de na me nkasa me hwe na na mwa mpana se man kasa me picture kura ba me hwe da bia one ne ba no me wo no na mpana sem to me nkasa wa wonto me ko kurum ho ko ya tinta su egu akwa nanum kete dade no frame na wo ni awada enti ma hwa akwa no wale ne gu ye nyina ma hwa akwa na wakwa na 6 years na so me pacho na wale na gu long time mtim ba bi na so they say da akwa na nyin tim for some dey akwa ko chen nana o se da o dey akwa no kwa mfa ne ma obi ama ye ho ade am no nyina kom kurum ho mabusu afo ba on so ba ha o se da me mpene na kurum ho for so da bi o so obu kwase ande fa ne fa ne ko waju na me ne ko tutuka waju na maame no afra asem se wa frɛ mi yae na cheche mu nyina maame se wo ye ne ho ade nam se ha ne na so wo bana ka so wo ye wo ne ho ade ya mesi ne court me hu de wo ka che no ti e kwere maame no busa se papa wo ye ho ade no se pin na maame tu ye nyina efo se em lafi ni ye me hwa akra no ana ye ba ni de akra ne hwede fa ni agoro ni bi bia me na me ye afie de no asade ababiem se akra no anya ha kasa ne yamu da bi na me so ko afu na akra ko san suo me na me fa ya me de adware da bi obegin sika enti akra na nko nsuo no te me ba na so adu me me ne ndi agoro kama ala no nko nsuo no enti ade chen ko bejiska akọ school da bi am man 20 cedi ko ba na so me ma ska ne bi agompo na mbidi o ma me no sia fali ifin ne kure me akwa ne nsum chen biem ada akra ne kobo ne maame na manne so dada so ma miska me na me di agoro se mba na me di ele me se me di tieni no nya na aka no ho enti ayi 10 February be di brunya yayi e feel o sense so ma akwa ne ma hu biem me di akoto na busuafo mba gi awale no aye bi biala no sa fa ko tutuka biem nam sa ko enti me ko na maame na wo first ne o feel ho yakoto se kan wan no se kan wan de esa kan ya ne sa ba fi me ko ma akwa ne sika so wonye hwan ne so wonye ban so ma na nye o ma akora na nye ani sika no 20 ye ko na maame se ya me ko ma sika hanti be fi na ko ma 20 cedi o so ma na nye sika no ndo akwa no free homes nana o ma am ho biem won so de me tio da bia mafu nkwa de me wona te so fi twa fiase mi nim ho na so da bi asem no bi da me na bisanya me ba dia na fe ni fi du am fa me ho ba de sika ma me no nya akwa de influence nana mba ya masam na wabie na no aka kire wo sa akwada de nya wo bada wa se nya mba o se nya wo ba se nya mba tempese me hu se nya mba dia ba so ni bi ebetime dia danse am dia ni ade ndie ni bi dia ba so ni bi yenko ye dia ba so ni bi ma wo na hu sa akwada ne ye wo ba wo se nya wo ba wo na hu ba nana ti die hia wa no endi se wo ma akwada ne ma wo nche bi na san na se 4 days me friend kwa no dwane the picture wa me ani picture ne da o frɛ wo ba no no dwane the picture ne da ho ese ma me na kansa ma kire no oh nana me se me nti se from never fine me kwa no ni sa hyembo tom tese oh me fela se no da ho no enti na de se me da me na fi boy bi sa mri me da me na on so de we fi die so de Otec de ha na da me nu fi okuru ma ya kan ya me ko twa kwa me no na so ne wa da wurma me da me se ma yo ho okuru ho na wa bo am na ti ba bi di ya tu na mama ne akwa babio akwa ya odwomtuni bi ebo ne dwom me ka odwomtuni anakwa ame adwen na start resi kwa me ma me hwese no so beka ya otu ni sei osi bregu eyo bregu eyei ayese dwom kro no enye ko ni mu a eye ma bi o
Missy Bregway, yo. Sheshe, racing ye. Oh, dear, yet over Mamma Bre. Enti, say, Quadro, who's a ya bregu? My bregu, you yes, me ya bregu, Brawenim, my past, my child, Mati. what who's a ya bregu? What bregu? What bregu? Bregu, so dear, ya. It is a new bad dear. Omo, now a persika would ya. Okay, a femienshe. Obana wesiano, ewo kahura dwumam. Edi epa na sa abre no e kan ema wo ye wadwen se ubetutu adafie so afri kumase yakotena ne so ewo bi nsre na wuntie se de me ma ide wa woni tia sa ba wunya hunu a na hu sabi wo dam kraba on so sabi no so gram tenten samia na man enu ne ebri wani so no na onni mampanyimfo minya bi se me wumbi na ansa na me ko hu na ko wubi maka ho wo mi nu wo hodada mi kuma so ho yo dada e na one ne ko wo ka akiri se mani nsan wo kwadwo wo mfie sai na mo 52 1974 de check mami kwame we date ni 1974 eno oba ne ye frɛ ne sai wo bi nsere ho ye frɛ ya tawia me fan so ya na sa o de ya la tawia alaba when the how the influence ni na ya man for the friend alaba tawia o ye mfantini ya boy santina nickname ni nickname any alaba tawia o ye adwuma bɛn wo binsre ho sa se le wonu amoton onu amoton na o hwɛ no ono nso be wo mfie bɛɛ sɛi ana wo ka kyerɛ wa 45 o tie woni 33 ti ono nso be wo bɛɛ 45 ɛna one ne ba no ya sese ya asem aba ho yi ono nso wo mfie sɛi akwada no 15 October be no nya 11 years 2015 October 15 11 years na wanya woni okay ebre baina oni oba ne ntem eye twitwitwi na de ne kofa bae kirekire yehu sa wo hunu papa ne ko wale ye no papa na obaji awale me ye ne ho ade bi okofa ne mpran no wie no kogo krache ai ifiri ho ko no wan fami anya ba hakwa mpanto bi mu enti na wo waware no ene ne tedan mu wa ye ne ho ade ene okofa asa mpna sanity ansa na awale no gu no me ye ne ho ade second April 2016 ti o twempna na ansa na aware ni gu je me ne ho no me ne ho na se woni papa na che na efie ne ben wo se ho so fie de wall ni ho e ben na se woni sa papa na me ho chire me na mko ba di ene ade na se ho se me ho awe na se papa no fa ne mpa ti wo ba de kurumu no ene ono de kofa asa papa esa sa tam no na wontumi nya asede se be ma sa adwuma na me na me ma hobi ne skane ma hyehyɛ ndo fa na ma wale gu ye fi wonde wa tan de ne kutu akura ensese de watutu adafie so afrika ma se akotena bi nsere ho se de mi ama ha me se wo kai kwan ye fa so e ma wo free kuma se ha e ko obo ase a ya na de adwen na ba utrim ya na me sukura sa adentia ya la ya na ebe ya o ya be mensu kwajo kuse kwajo kuse ayadru hwana de ye wo so kuma ko ma mi di dana to nu ya no a man sa ma chibi ho no de che wo no man sa ma chibi kwajo nya se bi so nso se tenten ne gramu yi na chi wo ni na ka me ma de didi kwan wa ma ye o aga didi kwan wa ma ye ya o ti hukuma si atonsu na sebe besra me wakọ akọsra na ahwe ene one ka akọ so tena wa tonsu a ebi anka ba this time papa ne bayi a na ma mi a ye na adwuma ne bayi se ne na anka ope wasemi ebi anka ba this time kura waduru ba bi o kwa me beto nwumi ma kwadwo ma me wae senka ebrebe tumi asan na chia kwa me beto ma me enka san fofra mi ye nka mi nye bio to malumi hopa senka misa ya kwara bie mwa
de obetumi ani yaw ne ne ye ye obo bla wo frɛ backup me se wo na no to bi ebe backup na me ka kyerɛ wo na no to bi ebe backup doctor wo di grow fine tonic by wo di bi by mba cha ya amakwa mi bi ne no mo ate obo ne ne nye Kwame tournament ye abi ma mi ya backup hey masa yeah live we on senkebre ebetumi asan na chi a yaye mfumso yaye mfumso kasa mfumso no nka ye nye bio ena wi America ni say wo di aba be siwtrim enya kwadwa a wotimanim ha na wo su kwadwo mensa su a wo su ntina America ni say ba me pese me kire wo say me senkebre say kwada chi a minimum nyoma nka me correct e wo me life mu saa na hunzu ni mo de abesiwtrim unimu nso de opanyini otinikuma se ha oye ne kahura adwuma enkakrakra onya bi hwe asa 2015 otumi tua obi ka 50 cedi e de che no na nipa de busa ne ye papa ye kwadwo wo kai sa papa we pa wo ye ya unu ho bebre senka hunya nka sa 50 no wantua amfa ma awura no na kwadwei wonfom so be pa na wo ye saa no se wututu afiri wo kuma se ha akwatena oba so Salome di enti na ma wo ye saa nim danfo ye nim da bi ende wunim di na ma wutu firi kuma se akwatena oba ne so ta me ka se me nim sadio me ma mfansua de o me ma mfansua de ye ne ho ade ne kwa me am tusususu nya 13 million na mde ko tam ko ye ne ho ade kapele kwa manya na amanfo a meche wade kakra omo sikara se ya bragu hey enti ema ho nyina re kura na dan na Easter se na nka ade be ye ne ho ade sa abre na nka wo mfa mpedan han na ni se minim odo no chekere me dodo odo na chekere me oje wo ho enye odo asawa na hwede de wakwa akuduru enti wo ho hwe ya wo de dan e baade ada da baade no wunya bi nso ana se me che se okofa papa ne ma me no oyi me twene kura na me to na no mfa papa ne plan de na ye ono aduane am ne ko bagalam se ne ba no ma bia di no mfa papa ne plan ne ma ani o ma say oyi me ntumi to ha ezesi awa ware fofora na ne foforo mpo walibi abon utrim on ware bio me gahe ami aduma be san ware biem nyame ncha de papa bia masase am de kuku e obi nsre ho na abo ami ne do banchi ne ni ko ngode nyaketo akora do banchi ne aburum sa tama ese da ho kire de eni ho hallelujah hallelujah yesa de anka me numa du ko ni wi ntem sa yo de ye wo no is a broken heart chill ama ye chimi mprenu tutuka mprenu nyame so ntimi kwa na maba unko dem nem first one was me kunu ma tutuka position ahomachimi da house no apam kwa mi da ne fie ntwia so da house am hwesa position opam no ifa na oda fie ho odiminia magu ayi so ne fie ayi asaso jare tatam niska ko jidan ne ho fon so kunu tina da jare mi dan ntwia so ti ahomachimi da house am hwesa position verse 9 onso be ma so ebu na mami so bukunu misi kunu sei na no ndimi share kam ni ko tutuka na yam ko dem ma 3 days se ko kwada man kampo wo dem mu nansa 3 days odim ko tum 3 days ona hu say yes prison dey ya na nyanya mencha de mu fi mu tun ma so na nyaketo ene kure this ay man dan apa mba ya no se problem ensa asne ko na man tia kapere tia ba ya ne de papa wo so yanka wakun kwa fumi nunca sa kwa so bum diam yad ma mo ma shankam akumkurum one ne kasa enti ya ne akwadwei adenti na sa nipa wei na se watumi abie na no aka kire wo se akwara no enya wo ba
jai manen kai edane se bo a wo mienu dada ti jai no na on fai na me nya ma ne fa me 10 years am ne akura wo kuroko na nka me nsuo be sansu ama ma dware kura no sen ka me pu se ma koyo ho nko se wo nyini bakra ti ko ma me nsuo kura na tan oba no men ska kakra na kam be kra kwa de abaw sa o pemasem kura no woni o so penasem na o man panyimfo no omo we omo so kura de na jai omo so kura de kura wa nhwe o man na ife omo so se di bia ni enye bia edi enti na mpanyimfo no ma wo nchen ana wo nko mo nchen ko se se wo kọ wanim kakra o mani afipa ne so okay enti di enti na se mpanyimfo no emma minim mo so me show mo so se de di nyam de ye min na me so minim show mo papa show pa enti minim na we no akura wo na yi wo mu sunsum wo mu o ya me kraba be dana jukura no na onje dem picture no de o dana do e de na yi wo mu asa ne spirit wo mu papa fi so wa jia kura no be dame na o se di kam gase wo na dana tinto sugu akora no first day no di ka fem na duelu wo se na se me ni ho de bia no adwunu mtim so ati o se nam tem akora me so ati kora da wasa so ye di ye ni enya me ba me tiase cause mu dan nyam se mba ntina mitimi nya achiri di no so de me ko tutu mi na ko mpi mi ana be ma na bi ko so se akora no mpa nkunkuru na close for se me nya achiri di so see mi na akora hu masa be di am uja ye nyai mo ma me hwa akora ni photo no tete ho no saadi we ye de DNA ewo enkwala mu be ma otintasuo egu akwada num enka atete no na ye de tetefo e de DNA o de o ye be ma na wutie mi na awie ya tie ni ye se oba e de nyinsen se ye wo de a owo otintasuo gu akwada num na sa akwada ne nya oba akwada ne nyini mobra onyini mobra abrabo ne besei se wo ye oba na wutie me se be ma wonim se enye ne ba ne bi a oba wa wo no se o ma ne kwan e ma ne tentasuo gu akwada ne num a wasa akwada na abrabo na yete entasuo o se na onyankopon ye na dwen se obo nipa no odede na ndwene nipa wonwene nipa wie ye no ohome enkwa home wodigu nipa mu afemu nsanhwe ebra Yesu Kristo ba asase so na onifrani nani afira wodede ne de no wode ti sa nifrani nani wosore ye no wose kɔ wose maniate wose kɔ entasuo ekari weight enti sa wo koye DNA a de enti a me kire onie ye ntwemoja na ye DNA o mo amutie na amunim no nyamoja na ye twe DNA ye take samples e di free udodom ene ade enti ye take part of onso saliva ene ye de hwe se me banie ana enya me ba no enti se me ena osi nyinsan ye media okay mate wawo na wonim wa wo musa nyinsan wedi am de kwasha na Krobea na se na Krobea be tintasuo e de gu kwada nanum kire se eye me ba first ne eye sesei na yesi ani bia nso ebi fa kire ye akwada no wase na brabo se nya ne papa wase akwada na brabo enti yei mahuna akwada no onza papa wo ye titini dadu photo na meka kire o se ye kututwa we nya kututwa no aye no onima you know kututwa no ye no okay ebra ne nkrabia ne bekere adofo munse misa ho hia o de o wa asem bi na pese mbisa obetumi de atum ene mabedwafo wa ha memo o mo sa kwan no ono nso bebusa ene Isaac Bota
behu sɛ wo nso wɔ ahoma ne so ɔse akora bi gya nkwantafo yɛn nso yɛ wɔ ahoma ne so a yɛhwɛ wo ne wiase deɛ ɛya ɛne breguo ohwɛ papa yi a ne sua wo sua nyinaa no ɛyɛ breguo Dr. Grofine akɔaba Krobea bejo so opanyini na umpum nyame adomo de ne so ache good eno ti grow fine that's it arofo awiei Dr. Grow Fine ene wo ye nim hey na da ne da me ka kyerɛw sɛ papa ni di ankasa wo ho nanso enam adupa wayɛ ɛde aba asase so nti ɛno aso akata de efrɛ no ayɛ Dr. Grow Fine unim die ntia ɛyɛ ne nsa so ɛna Grow Fine herbal tonic aba ɛdro wei ɛho adanseɛ sɛ menum ye no tena fidie so sɛ yɛ ka adeɛ bɛsansan akye ne eguso ka ho adanseɛ kyerɛ sɛ sɛneɛ aboa nipa ɛwɔ atiasefo asase so no menko amintumi nka ɔno na ɛnam so a wasan yɛ hwehwɛmu ɛde atatoɔ yɛ asabre yɛ a yɛ kasa yi wakɔfa Grow Fine ointment ɛnso de aba na saa ointment yi a wɔde aba Grow Fine ointment yi eja tuato na wɔtwe abɛsi atwam kro me kyerɛ mo formula bi na ɛnane nansa yɛhyɛ na wɔtwe ase abrantie bi frɛ me na na yɛ Krobea Asante misi miwura wɔse akora wadi aboa mi o ɛnam se yaden krakye ne sɛ wɔyɛ nu adwuma na sɛbesɛbe na ne sisi ahotonim doctor wɔse ne ɔbɛkɔ abai wɔhyɛ da me atumi ɛkye anwea ɛde anwea no bobɔ ne sisi ne so a still sisi ne mu yɛ ne ya otumi mia nua nsuohye ɛde toto so still ɛyɛ ne ya enu ahodo a wanom wantement ahodo bi no mu a wawusuo wɔ kwa yaresabea yɛyɛ ne sɛ ne nyina nkosi aga enti na nam saa yɛ so kra ma sɛbesɛbe nkoye ɔse nkoye first wɔno ampa ɔse na nkotumi bɔ adwuma ma ne yere ho tɔ no sese yɛ nkɔhwe agiagu ɛna me kyerɛ saa Grow Fine ointment formula no sɛ wo deɛ wunya Grow Fine ointment na fa sra wo sisi akyi wo de sra wo sisi na akyi a fa tawro fa bo wo sisi akyire nti sɛ deɛ ɛyɛ ofi a ya ne yɛ no mane mmɔwo wadware awie do mane mmɔwo wo de mane mmɔwo akora minim deɛ nti a meka ne sɛ yo mane mmɔwo na wo wie a ya akosina nim ubohu sa agofraba no so be yesa ya na eno apply sa formula we bi osena na Krobea se wa ma mahunu se ma san simi dadam sisie mu ya wa na wote doctor asedan karuade nyankopon se ekwa ena wie yi ya san ne wahia yi miwura ka bibi kire ye yo Krobea am che oni watiefo na formula ne de boys bi frɛ me se doc na sada formula we wo hopa na wanche I was Krobea now a researcher. So, hey, the ready ba obia okwa of us research. Very good. Now umaka sa da obade beka se boy chiri nyusu bia demonstration bi o de ba. Eto de orusu a ogusu. Na omusu ni omulamu. Na da obeka Grow Fine ointment say enkokra for the empire demonstration ba nyago. Yo, ya do sa de ya to adwuma de ne so. Enti Grow Fine de obi enim say ye dura aba na ababua oman. Good. Obi obadum Grow Fine bia wa dasipe odi fedre ho. Good. Obi se ni su bire no. Onu Grow Fine magedo na jai. Obi se dura na dua wantimi na onu me ye wada. Na de beto mu ama Grow Fine gi dini wo man mu ha eye menstrual disorders. Ye mi amanum. Omu gi aduro no so mu bo hu dawuro ema aduro no agidini. Good. Ni ekoye research edi nkunwanwaso bi aba a efre Grow Fine ointment na aduru edi ye ne xylem a eye aduru papa eye yaw aduru na edi afra ye adwuman the last week ye buy no ye beka arthritis na de ye beka gout. Okay. Ye ka gout a eye yaw a ewo ni peduam na eba waposo. Last week in buy me say be kire say waposo bia gregrio bi chewo. No correct. Sa gregrio no anwa bi we friend glucosamine. Eno na boa
ma ɛyɛ smooth sɛ de bɛyɛ a wonte yaw okay na wonya gout no a ɛno bɛyi saa glucosamine ne firi hɔ patro so ate aseɛ adentira nipa yɛ didi yɛwe nam adeɛ bi wɔ nipa mu ɛfrɛ sɛ nuanim ɛne nam mu a ɛfrɛ no uric acid okay na saa uric acid no wodidi anaa wowe nam a ɛwɔ sɛ wonum nsuo bebree na kɛfra wo dwonsɔ ne ba na biribi ne yareɛ ntimi mma na ntimi amma baabi obɛnya atena ɛyɛ wapɔ so wow sɛ acid biara so ano ɔden nti mmerɛ bi ɛbɛduru wapɔ so no na apamo saa glucosamine no afiri hɔ na ɔno akɔ take over nti mmerɛ bi a uric acid bɛgu wapɔ so biara no wote yaw na ɛstati firi kokurumuti na ɛforo ba na abɛduru kotodwe na abɛduru sisi nti wohwɛ a obi wɔ hɔ a ne kotodwe ɛhɔ a na ɛhonhono saa yaw no so ɛbɛyɛ wo ya saa because sɛ glucosamine no wɔ hɔ deɛ a nkano na ɛbɛba sɛ de bɛyɛ a kasɛe ɛnka kasɛe okay na ɛno afiri hɔ ama uric acid no aba no deɛ mmerɛ biara no wobɛnya problem wobɛte yaw tu no grofan magyaduro no a na wode ointment no atwitwi because saa yaw no deɛ woanhwɛ yɛ bɛtumi atena wo so akyɛ na woanhwɛ yɛ ne bɛduru wo sisi deɛ a wohu obi a ɔba a wohu ne sisi asa na wohu nipadua no sɛ wakyea ti maka akora mfa de ho ɛnɛ kɔ ɛfrɛ sɛn wo spine no a na hyehyɛ mu a mmerɛ biara no wotumi kɔn mu nti woanhwɛ yɛ mmerɛ biara na wokita poma nti ɛyɛ research no ne ɛho hyɛ saa aduro grofine ointment no ɛno so boa ma saa yaw wei no ɛfiri hɔ good nti wonom grofine no a wohyɛ bade ka kyerɛ wo sɛ grofine no deɛ ɛnnuro ɛwɔ mu ne dɔɔso nti wonom a ɛboa ɛma saa nnuane nnuro no a wohia wɔ nipadua nom no wonya good na wode ointment nso atwitwi na xylem no aboa kɔyi saa uric acid na firi hɔ na grofine magyaduro no ama waduro no na wode ahyɛm sɛde bɛyɛ mmerɛ biara no wapɔ so no ɛbɛgyae ɛneɛ dɔkta yi sesei yɛntumi nka anaa yɛnka ne sɛ grofine mogyaduro no ɛne ne nkui ɛnante mom prɛko enti sɛ wotɔ grofine herbal tonic na tɔne ointment ne nso ka ho very good okay mmerɛ bi a wobɛnom grofine magyaduro no na wode ointment no bɛtwitwi no na kyɛ sɛ yaw no deɛ anaa yareɛ no wopam no firi hɔ okay sɛdeɛ wɔka no bɛrima biara a wɔsisi yareɛ biara ne mɛma sɛ nkɔ yie nokorɛ ɛnkɔ yie 100% nti mmerɛ biara na ɔbɛnom grofine magyaduro na wode ointment bi twitwi wo sisi wobɛtumi atua bi sɛ wotumi tua na adeɛ akyi deɛ a na kyɛ sɛ wo sisi no deɛ wayi wɔ haw bi afiri hɔ nti wonom grofine magyaduro no na wode ointment no so ɛtwitwi baabi a ɛyɛ wo yɛ biara wapɔ so nkotodwe nkanka na woto ase a ɛtwetwe wo asɛm no wabɔ so yɛabɔ ho dawura a amanfoɔ anum nnura ɛnkɔ nom grofine magyaduro no na nya ointment no ɛtwitwi na saa berɛ yi a awo aba yi koraa so wɔ problem wo sɛ bidiman mu ha anaa Ghana ha mu deɛ awia bɔ ha nti mmerɛ bi a weda no bɛkyɛngyi na awo ba no yɛbɛduru nwununwunu mu sei very good yɛwɔ adeɛ bi wɔ wiem yɛfɛ ne barometric pressure ɛno ba a ɛma wo nkyiri mmoamoa ɛma wo mogya tokuro no afifa mu no ɛmoa pa so ate sɛ wo nerves nyinaa mmoamoa wo dompem ɛmoa nti woanhwɛ yi a ɛde ɔyaw kɛseɛ bɛba ɛfiri sɛ baabi a mogya nnuro ntam biara wonya yaw baabi a mogya nnuro ntam biara mfa wo biara wonya yaw ɛno nti na ɛsɛ kuro to a wɔbrɛ no ɛnam sɛ mogya ntimi mpenetrate no nti that area no wote yaw no nti no grofine magyaduro no na fa ointment ne twitwi baabi a ɛyɛ ɔyɛ biara grofine deɛ ɛho sɛsɛsɛi deɛ baabi a wobɛfa biara wonya bi ɛno nti yɛayere yɛ ho sɛ ointment ne so baabi a grofine no wɔ biara no yɛde bɛka ho amanfoɔ adi ho adanseɛ ama nnɛ aburukyiriman mu wɔn start de grofine ointment no so ho adanseɛ ɛɛba especially wɔn a ɛwɔ mmeayɛ a ɛnwunu no very good ɛna deɛ ɛboa kakra yɛ nnuane mu a wɔn yɛ sickle cells anemia wɔn so wɔn mogya no ɛnyɛ te sɛ yɛ deɛ no wɔn deɛ no ɛnkyɛ na asɛe nti wɔn grofine magyaduro no na wɔde mu akɔla anaa ɔpanyini no a ɛboa ma mmerɛ biara ne mogya no wɔnya nneɛma bi wɔ mu vitamins a wɔsɛ wonya wɔ nipadua mu
na onya wo dompenum na wo dompenum ti bi gina no wonu growth farm agado na ebeboa wo na wo kase ne so eno ma ebema kase na ayeden ana bema yaw atu afiri mu de o so wo de ointment no so etwitwi ti sa nuro mienu a aba o manwa so de yesira mu se de mu sinya growth farm ho adanse na mo num nuro no na boa yen maame no boa yen nananom ni kunu so aba good mo fanka ho ni yenyu so se de be ya bibia be kama sure ebia no betika mu yemfa domba ne ma no eno so hu hia eno so hu hia 0244 59 65 32 0244 59 65 32 obi frame no bisa dog na duro we wo hodada no wan farmer adentra ene chechire bi se bibia wone mre sure ya ne empesa ade ne beba na afi beba madwa so no afi na obesa ye ho research nti etu ebuase tama grow fan buy a ye ton aduro no na we nso yeguso a ye ho research akra no koso afi na asipi good ami ho se sa oyaw ne de na duro kese pa wasase so eye xylem se dia da me buy no me kan ye no nhwehwemu kirem won encyclopedia britannica man hu se emra yin nyina age nkwa Yesu Kristo ebura ye buru no eni ahotutu a wonyae yaw na wonyae no na buru yaw bia so timi mani fenti ne nam se yenya saa xylem efra ni nro ne yede kwa kan ye no ye yesi ko hwede kira kwa so robofo de hwe wa sorry wa ko so okay enti ye dura tetifo no ayusu ma beduru China ma om de ye dura bi kra friend China rob se do na bo adwuma yi pa eno ne yesu ye hwehwemu hu se sa xylem no eno mu de gi omudini eno ti research akopesa nduro no e de afra ye noma ama je say bibia ekoyie powerful ointment ni kwa so de ne bo wonye den 15 cedis ena growth fan so ye 20 cedis to you 35 cedis wanya mienu nyina wapamo yare wow to ho na so ani so brew wado ni growth fan magedro no unsa no na ye titiriti wado ni growth fan magedro no edura na dwena wontimi na wado ni growth fan magedro no usisi unkotodwe wachiri bremo otu ase atwetwe no so na wo de ointment na ka ho good emre nti yemfa number ni ntudwa na yen chiro ba bia obenya aduro ni bi ato okay 0244 59 65 32 0244 59 65 32 baby eto aduro bia obenya grow from agedro ni bi ato okay any ointment no say ye pharmacy okay herbal shop drugstores yenya kasa so wakasa na mo echi to aduro no obenya bi na emom se open dudu mu atu aton a ya akotafo PFA pharmacy okay open 1000 cartons obenya ma good Missy Herbal omrom Angelus omrom Apidanko omrom Calling ako Ashtown Bezaruka okewo Tinatex Sofulai Purely Webuakwa have me wasafo pole Sakseba patase blockhouse NNA so patase wa Costa Pharmacy Pampaso Yellow and Oil Wamokum Smart Herbal Obuasi Santiago Bowura Pharmacy Herbal Shop Drugstore Usu pe grow from Magedro no Koko Magedro no NNA ointment no aba no dudu obi opebia obinya good na wo ye bema na osusi ye oya na do sra wo kirachi na wo de tawo ni bomwa na bibia to yi a no aka kire Krobea say grow fine make us grow fine enti enawiai memrewa ene me nkokora me wo faase no mu mabunu ene me ma me nananom me kamfo grow fine herbal tonic no ene ne ointment ne mawo kire se ne na me pe official confirmation the free doctor ho ono ankasa nanum me pa che wo se wo to grow fine herbal tonic no a fa ointment no fa ka ho abroso 35 wanya ni mienu nyina bi akuafo ei mudie nie
adwadifo ma ne meme mu die nie baabi a wo hye bia waduro any grow fine herbal tonic and an ointment or the ointment no betwi nipadua no na what the tonic no wanonom adroi natural cocoa wa tonic ni mu sa adroi sene aboa ma ne mema e wa atiasefo asase so nya asem ketwa enti doctor sorry wadama any other information bia we here bia no frɛ papa no number ne ye 0244 596532 0244 596532 unya fresh akuma we ya papa no beje so ono be kasa de wonte ase no obechiri mu ama wo anuanom ne adofo mi twa me ho aba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wonso we Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacy ne ba. 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Eze metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi ani ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA aje adwadie nkrato yi atum. Enya wona na ode kofo gallons bebu nsuo wo mfie ho no. Me hunu wache o. Na nansan de okose he. Yaw Asante wa boa mi o. Me say a free bra wo kanfo Volta Drill Limited ma me no. Se say ade mininsuo ho haw biom Volta Drill. Enkrofo de omu ni adwuma o. Ghana ha obi a makanfo woni amani bia di adanse. Enti ben sutuo me kire borehole drilling. Ana wo pese wo meye blowing, pump insulation, pump servicing. Ni nyina obeye ne kama. Volta Drill Limited adwuma penti. Ghana ha say washita bia. Kumase ahodo daban na main office ne wo. Sunyane Tachiman Doma Asante Mampon Wiamoase Adura Sechedumase Atebubu Yaji Eho nyina ubehu won. Sanka ma hu ntamo a akamakuta kufo gallon saa da ni machoman. Eni e utiri nkwa. Ma memfa numbers ne ma foforo 0244 299520 and 0266432210. Volta Drill Limited. Ubenyansu. Obi benya wa na free ade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa mre future life smart food bebo afei de aye abusuan nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana
diabetic area no so boa wani a enya esichiri yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber and zero smart food a future life smart food diaba ne ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayi mu enkran woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that chehuban. When the time has come to make that choice, PPAG will be Wo keni bi a oben wo anabusieni bi ayewayayade ana wo fa yayade mu sika fam watinkem ana mpo adwumam eye wo se wa hye wo so a nanso sesei die wapemon debi wo mfata se wo fasa oya onum oba abofra ana bema bia wo ho kwan se otenase a ehu bia anim fa hodie efri basabasa ye ho fa hodie esanse oye onipenti wo ho kwan se wo senior wo pese eto wo nipadua ho aginaye a family planning ene ho akwankyere ka ho enane bobia so nyina so basabasa ye nipa fa hodie ntietiaso na ye kambo mu a ye betumi dia ba wiye SGBV no bi ne emunato ohye aware efie mu asetena yayade ema twetietwa ne ne ekeka ho nyina ekoso wo ye efiefiem suku ahodom edwom mpo ye nwumem enti kasa fa hodie enni ho mankrofukuro kakra bi o fa hodie ewo ho ma ye nyina se akoda ana opening obema ana oba odefo ana ohiani wo ho kwan se wo ka debi wo ho kwan se wunya ahobambo enso se wo beda wa a wodi SGBV mutintiman edidi a kire se ye koma ayayade yi bekoso a na emom se ye kasa ye begipi nkwa anenim ebimpo a na wo je wodofo bi a anka obetumi akoto saa amane yi mu emema ne mama ye wa adwumayo gina SGBV anim fanidie efrise eni wo mfata obibia se woni mobia onam SGBV mu a freyen kasa wo 0800 202010 ana WhatsApp wo 0245118228 na yebeye nomwa kaise ofre we die wontua hwe mayemwa o emo wa mane enche asoye a efata te se dofsu mo mayemmom enchichiri wiase a obia wo fa hodie wani swade hunu a ehu bia ni kada bi che basabasayo kayu che nidie efrise wo ho kwan yenkasa emwa ahotoso wom yenkasa help you can trust sa semi free Planned Parenthood Association of Ghana asoye a UNFPA bonechidom Big brother, BK. When you are come home, so obey the company of Barcelona and some man from the crowd. And yet, then it's only a year. It's a U Life Company Limited and the U Life Agombia capsules, the supercharger Nankasa Ababonte. Agombia capsules. Massa, Obama, who watch you so ya. When your best yet, you decay na fe who was his yadie, and now Obama never could you to a young tunchia if it's a U Life Agombia capsules, Edina Sabin. Ya ne bu man out ya bojuma bebia oba won fiti kro ho haw wanted that one pem and a low sperm count wadro and U Life Agombia capsule masa masahwe di ho adanse enti mi ma won kra ka kire wo ba no se wonyina pintin U Life Agombia capsules yan konkwa prayer I was 0244946525 and 02774542888 Agombia one mama feel hanye kom abusapani abekasa titru ni emano emema mo so mo ka ho eye abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nyan monyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo wayi ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka edida efuru sade omanfo enyim di parabra na wote ase pepepe ambulance ane ka papa wode fefunu Paul Bearers embrantia wo su efunu de maachi enshren asiedie efuru ntade local ne foreign nyina picture roller boards video coverage me kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services anuanuane wo yiase e wo asofo a wo ye wufusom wo MCs for occasion bia event bia
God's way funeral home there. She said everything under one roof. Ebusa penny, where the entwaso bio. God's way funeral home noa. I need the right company no. Na ye be hu owan. Owo kumasa safuleba. Kani koko board dano enhwe nimu hwa. Mudru a mumusa ankrato ana momfrɛ 0322 006 221 ana 0243 73 74 57 and 0266 1946 78. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, yadamase, yakoya. Yasan Bebio, aha ye 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi, you better know what's good, so there we are wood here. And there we are cruyan so, oh, hey. Nene ya no akaya hyene so se onipadua no wapomu den de eye wa wodea entihweye na wamfa ni agro Awurade fie Herbal Center Dr. Mankwa ne da no se wode wo hoto papa yi so a Yankopon befa ne so aboawo na de nyina nso adi aboawo na wie yie e de amawo Awurade fie Herbal Center eya asoye ya se wo be kumase ha kronom bosie Red Park a ehon wodi wondwuma free na wo ye obi a wanya etremu hawo na wakwa ne nkwa ba bi esesa oba eye Awurade fie Herbal Center se wo ye obi a wakotena mu yade bi eduro bia ni wiase a wonyeye na nso nkosi aga bra papa ne ho oni ni mehia wo die ye mojabroso etwe yade hawo ana typhoid otetel wo die ye ulcer ana stroke adwodo agudam sabi wuntumi nante wuntumi nkasa wachi akwa mesrew woni Dr. Mankwa mumpudi mpu wodie ye ntimu atwetwe waye mrempam ana wo ba wo nsabuo munye onso wo peba wo ba bewura Awurade fie ha eye dunsini kese a osi kwantempo ho na osye abrefo Dr. Mankwa number eye 0241 09 3915 and 0549 206633 fresa number we ode Dr. Mankwa no ankasa be kasa de wonte ase no papa no bechirim and the Voltage Real Limited ye de nsuom YouTube and the wa wutie me na wo pensu papa tu e wo wonsu fie woni esese wode wo hoto wonso any Voltage Real Limited for engrofoni ni madwuma I'm telling you, se ben sutuo na wo pensu papa tu se wo fie ho wadwuma mu ho wo kuro ni mu anansu adwuma mpo da apesa wo ya ma Voltage Real fo betuma wo de enti ada ne da me kanfo Voltage Real fo de ma wo nie onom wo mfidi pa ye di tunsuo no enti amfa ho ni ba bia nsuo de hye wa asase na ya ase ye beboni tokura paya buom na yakotwe de abrew kroje en wonom wo enimdifo a enimu nsu adwuma ni mu wo tunsu papa ma wo na obetue sika kuma bi umpewe na apede eye Voltage Real Limited nokre me se wo se wa man kwanchenfo bi abetunsuo no bi ama wo problems nkoa na nsuo no namu frɛ ye niema siesie wate ye blowing ye pump insulation ye pump servicing problem bi aba wo nsuo de ho no eye Voltage Real Limited ye ne be siesie sa wo ba kuma se ha ahodwo da aban ne main office ne wo sa wo kɔ sunyane wo kɔ tachiman wo ba Asante mampon ana wo kɔ mampon kofiase ana wo ba wiamo ase wo kɔ doma oba secheduma se okọ ejira eni ye ejia eho nyina Voltage Real for won krabata baabi apese etu nsuo ma no de ehia ye number eje frɛ yen oni emi nkita ho ne mo awo eye 0244 299520 ena 0266 43 2210 unya fresa ma wo ya Voltage Real for ye beje so ya no bekasa na de wonti ase bia na wiei ye bechire mu nso de amawo ena wiei pescarefo Yankopon hira won ene utie mi uyo bi a wanya hawo ewo se ho wanya dental problem pescarefo ye ho adwuma uyo bi a wanya sichire yade ana enam yade bi eno akote wanya dwunso twamu hawo ana udwunso twa no yakakire o se ayekese ana akokora mo abam
oba pest care yebeboa wo wa wo cholesterol ewo soro wodi ye stomach ulcer wodi achini unya hoto eto de bi kura wodi onim se eye sunsumu yade mesre wo bra pest care fo nchen no mo wo eya wo na wo pe ana sebe mojabruso bi na awo waye kese abroso opese osote pest care fo beboa wo wafu aye kese abroso ope flatami ana woni padua no wahu se ehwa papai stretch marks ageni pediana boso ana wa watumi ehun se to na kakuma bi kete open kese ni nyina no de hia ne se woni ebehia wo pest care ena wie yade etete wo na edwojo wo eno na wo ba bedru pest care ye fato ye ho so na ye hweboa wo ema nyi wa hoto ya hei ye the vitamins minerals any machines and the ye adwuma enti condition bia wo na mu bia no se wo ba ha ubenyi wa hoto ene bra kumase ye wo bantama ye beji runabout medilap building no achi ena pest care ye wo obankran ye wo La Paz Nyamecha Junction ye be Ghana Water Company no obatakwa Roman stores ye ne Zenith Bank ni dia nimhwe no ho ne ye wo ena se obesi nyane nso a ye ni Total Filling Station ebe kokobodu ne dia nimhwe oba bebia ni a ye ni se Human Rural Bank wodankrum oba se hwi oso mpomaamu a ye ni Church of Pentecost ne dia nimhwe ena abatakra dia na agi Queen of Peace ye ni Goyal Filling Station ne dia nimhwe ukotachi ma abamu number 2 a ye ben Police MTTD office ye wosunyan kwa so no ye ben no pa ye numbers ni je fra yen pest care ye se eye quality health ena ubenya numbers ni ye 053 012 2500 ena 0268 477660 unya fresh ahoma ya eye pest care for number ye beje so ye no be kasa na de wonti ase bia no ye ni ebekirem ene de fia some 3 eye no miensa ebenage heba afo na de sa nro yaba onipa da sani a wutie mie hwe yie na wa ma sa nro yi ankwatiw emebi mpa ho kire se da ne da sa wodwene woni padua na pom ne ho de a eya ma hepa plus pavi ene plasmos emel say no mi ensen eye naturally made to improve your general well-being enti ene yade biara woni pa wutie mie wonam mu no eya pe hepa plus eya pe pavi na pe plasmos faka ho now de nonom wate fa your general well-being ho adwuma na se enu gina branea ede ani stroke nyodwe yade ede ani asikyire yade ede ani moja abroso obi ho awa ye kese abroso ama ni nipadua na enti no pressure baso enti srade tam asisim ama moja ntumi ni atrentwe obebre o wan we ye beku ntamu o pe hepa plus pavi plasmos nanonom wa wo de ye typhoid wa wo de ye low libido atenkano ateko ana wa hunu ho sa wa ye mrempam kwabra ne wo bre o infections ahodo adokro wo no wa tunu se nioma nkoyie wa da mebru pe hepa plus pavi ena plasmos se enu ye obi ansio ene ye wo bia nso topa ye de etie ne se ko baabi a ye to ne aduro bia na bonru yidin wunya bi na se wo no no a wawie ya number ni ewunti bibia snap nchiremu bia no a frɛ yen eye 0542 778572 ena 059 1367898 o amanonia na wa frɛ 0542 807 907 unya frɛ sa homa we ya peske for ye nie hepa plus pavi plasmos ye nie ye beje so ye no be kasa na enupa ebenage heba ye dia badwa so no ya boawo ama onso wagina brane von that beauty shop for we ya chiachia mo ye busa mo se mo mpo no emute sei wa wutie mie na oye saloon owner oye hairdresser ana oye baba na wuhia akade ya mode yam adwuma eboa mo no wa wuhia bie ne papapa na ne bo nso da fom ana wa wutu bi ton eduoma amebabu bosui wutu bi ton wo pe papa no ene de ebo ne da fom na wo nso watu aton wa me pa cha Bravon Dark Beauty Shop ahai o pe hair dryers
papa say ye war understanding na aha na abenya bi ope saloon trollers ope sinks relaxes ebi te se mega growth shea butter ana olive oil ope plus meal accessories UV lamps acrylic ponders and the liquid sa baby a obeba obenya ne papa ne bo nso ye eye Von Dark Beauty Shop and we me two for nokre so e kanfo Von Dark Beauty Shop de maw sesa hey wo ba we ye wo Kumasi Kejetia ye ben Kejetia police station no ye shop number no eye G1595 J1595 ena any further enquiry be a here any information fresa number C 059 892 6246 ena 0247 133 203 unya fresa homa we ya eye Von Dark for ye nienie ye beje so ye no be kasa de wonti ase bia ne ye be chirichirim na ye de amaw okay awiai kwadwo mensa da so ye nim ha kwadwo ye kan oba no otu susu kokoye ne ho ade otu obedin ebra wo wadwuma sei ye no na wuni adwuma bia no kwa ben na ofa so hosrem ben na na hosro de hwa akwara no eto de bia wo ye den ede na wo ye de hwa akwara no ni galamsi namko namdhwe no okoba de ni galamsi ni jabubuo uko bubuja nyina uko bubuja nyina be ton ifrefo mba no bubuja be ton nam ni man top money na de ma akwara ni top money enti no an kakra na wo ye okay memfa ne say ya fro obey na sem ne say ai mesi mi ni na jai ai mesi akwada na nya ne ba enti free na ekoma ni nsini hu biewa kwadwo okasa a wo be ye dai ile mesi blam ko ble hu sika ontua mame okasa wontie ontua wonko me de beche no ontua wonko o de beche no okay mema mabedwafo ensemisa akwanya mienu miensa na awiei odum abusa kwadwo mensa ese ye kasei akwada wawo onyinsemu wawom wabetini ntasuo di ato akwada anum wahwe akwada men na akwada wonfie du baako akwada ni sonti na memfa ni mfo nyine ntozo maamo no na enei awade ni ho bio na ubie wano kase akwada ne nyene ba sebe die na apesa okire onyina so ne sei na kwadwo ose anya obei ose ye ho aba na minim aba de achia me akra me da se aja mensa ana awrei wa catch do say nya oba no empredo do say akwada no ma me no wa kan bibi sa nya oba no wade wada se akra no nya me ba na akra no na medine call to police station no ama me tu yefo no ye ba fie no se wade kansa akra nya me ba na akwada no be gisika ya na wota pampam no se wo ma no pam no mpo na menini so nkasa ye mo se o ka se uniska no ko ka kire ma da ko pe na ka se uniska ba ko pe ai one day pe na me ko fu da bi o be 20 cedi da ko pe na ko sensu bi na mfrefo mba na me dia dare da na me sabi min chanto one day pe na wa anko ma 10 years na o ka sa kire no sa adane de o maniska na o ka kire ne ma me na ne ma me se ye ne entuman ma wonsi wo hobio e magiska sa difuru akwala no tunsi hobio won fe o ma biom wo se wo ye ne ho ade ma ware na kwa be na fa so gu ye me ye ne ho ade na o ja me ko fa be ma ofo aha na ye dey o ko fa be ma ofo de na o ye oni mi ja ye no o ko fa be ma ofo no oni wonya ye ono to na kofa be ma foforo edidie na wo ye oba wa ye ne ho ade na wakofa be ma foforo de na wo ye na mpana ko ba bia na anyina ye fira anyina fi na ade no wanko bo na busu amane se kromo na mti omunyina huni na se ye wo ye hunu ene ye wo ye bo amane se mi nu endi wanko bo busu na amane se wo ye de se no wa ye wo mu hunu ye ntuma mo obi amane de se nya ye wo enye de obi ehunu amiti de woka enye de obi ehunu enti wanko bo abusuan amane se oba a odine tie sei na waye amabo abusuan pe ni amane ene o kan sei abusuan pe ni wan kan hwe o mu de nsa na oba ndi ma mi mo man kan hwe
o ka sa anu ano o de won sa brɛ wo wo na o ka so o mo fa won sa brɛ wo ai wo no de brɛ me e na wanka won so wanka hwe wanka hwe e de na hu ni se be oba no obo o frɛ ochi enye ntwa to so na o sa to krom ha ndi nyina me ni de na ma de na ade be di adanse ana de na abeka me age edi sa ampa uhu ya na se ne ye no kre se nem to krom ha ntu papa ni eno no ntimi nka e ma ne ye nyi ntum sa e tie no da de padanse bi e se ampa God yes ne de misusu de ye mpa nka e ba sa wale ni gu one papa ne tra hwa no koda papa la chi nyina se de na agu enguye na ye ka enguye nga se na mi hu so papa ne plan na won so se na ye ne mpana enti dia na wo hu ye ntie ma wutumi ka se ye ne mpana ye ma mi hu ye nse da na papa ne friend baba ako ayi oba ne ba na mi fa ko no papa mi ni pa no to kokko no ko so bi wa film o ka te o shaft mi di mata papa no say so friend ba na ye dey na obi am no ba tie dey na ko bo be se 9 you for open by Bismarck onu odi nkan ne wo ma mpanyimfo na na bi odi ka ko ware ya nsa na last question wa ba no ma de obi frɛ no a wo ha say so odi mata na nya ateni odidi wo ha ni say se obi frɛ wa ba no ma na wo kan sa ade nti na wo frɛ wa ba no ma na adwo sa enya wo yire na ko no e frɛ no eno anti na ma ade susu se na ye ne mpana no ana se awade ni guwie ya hu ni se wo ko ware no ana se enye papa yi sa mra na me wo ho nyina na o gina akiri na me nti wo nyina no ware no na me wo nti dan ba ko nyina ye mpana aja ko ame akraba minasi na me chia famous ma o Zaragoza ofanyini wonya sure say ukọ ho na wo si me na tifi ko yanko nyabotra se me say wonya sure say first time na ma me ni ba to say bra no ukọ ye na ko didi ye no na e ho de enti aututu wala fie su ko ho waso okay sa na be fa ashase no ma se ko jase ye de ma ti ase fa o ti ase se so se na ho de na de fie su ko ma me nchen na ukọ na ho de nti a so na ya awade nti na chese so sa time ne dia fe na no akọ enti enya awade first day na new year January 15 wakọ waku akọkọ ama o enti wahu se na ebi be wo ho e ho be ye de nti na me makuma se me ne ma me ne be twempane atena enti nka wo kopɛ de e de o opɛ de e de kuma se kwa ne ho desne ho nani nso so uja kuma si okotna wa meto aso nti na e wadwum se o kwa ware pa esa vaza ene de yiri yu vaza na uko eno na ma me no ka ro eduma no da so ye ye me ne kwa ye ya be wan yampo nti wana ya ma na ndem de hwe nyinse na ma ode wo yampo wana na ya be fa ka ro mi na be fa ko o ma na ba kuma se na ma be fa bi ko na ku nya toto na je je twitwa no to sa ti ada mi nya ma no ndi ba die ni sa fam na me boa boa no aware ni ebe gunu o ma mata aware na chi no obo mama ne e bo na busu apa ni vom nyina ma ne e na mo ka de asem o man ka so ba na se tinta won wale bi ti won bo no so aware na won wale bi nti negu okay kwame so du mame na me nkwa homa ne so na me ne oba ya atawia araba enkobo oba ya ma ha ya bra ho to say nyame adom ye frame na Krobea Otec 1029Fm Asem Beba Dabi dwumadie so ne afrewi ene opanyini bi a ye frɛ no agya kwadwo mensa wo yanim ha unim opanyini bi sa unim ne wo kwan ben so oba no say ekozi ega o kuma se na mdo ko hunu no okay okay ene what the waba ha na semu a wo kan se eyampa wo ba ka hurom ebedi dwa onu nso hu na na maami bi kura da wo ka 50 cedis atam no no otua ma ho ene ode ba be ye wo nyonko enti ofiri kumase ha ba besra wo bi nsre ene oni umienu anyonko fanu be ye den kosi se one otna ye ekirei o ka kire ne se wa fa afuro ono nso ebetena ho be faka huro firi kumase no ama be ye na maton sa nkakrakra o be woi
ɛma ne to akwadaa ne din yɛ wo ho ade afedie ebe akire wakɔtwe mpena ama mpena twe ne mu nti no one ne ntɛmo akɔte awade na gu ne baba ne hɔ ɛmo kɔba de wo ko japa nom ne ade de hwa akwadaa nkakrakra na da kora akwadaa ne ba ne hɔ ɛno ɔse onko sensuo ma na akwadaa ne sɛ wɔnkɔ ɛno ɔse wankɔ a memma osika bio ɛna akwadaa ne bɛbɔ wa mane efiri saa bre no o ma akwadaa ne nsi ne nkyɛn bio afei de wo ka ɛne sɛ akwadaa no nyɛ ne ba enti ba a wɔde waba yanim hayi ɔse sɛ wo se akwadaa no nyɛ ne ba ɔno nso pɛ ne ba asɛm yɛnkɔyɛ na ɛmafoɔ DNA bi na wohunu sɛ akwadaa no nyɛ ne ba te sɛ deɛ wo ka no a ne ka wabɔ watua de ama no na sɛ mo a ya wɔde ba hanie yɛntumi ntie wɔ no nko a deɛ nyini enti na ame afrɛ wi also side of the story ɛne sɛ ya na wase baka maka lo mun ya na sɛ eno kura sɛ ro ka no ko hu no ka wura mu hɔ no no na bi de obi aka no kutum sika me di mi dwa so ka sɛ me de obi ka 56 ne ne pa ko na da me ka ana wo di ye na bo tua ka no ma me entro ana wo twa no hɔ no mo da pa ba to me mu nan da na yewu ana da wo bi sa ne sɛ me wo ma ne sa me wo ma pa ne pa ba to nso mo ma wa ha no se ya ba ma no wa ba de asom woni sɛ ne nyin sɛ ba ye de ne mu won mo ne ne sɛ no ba ya nka ba ma nka na ntena na sɛ bra wo ikɛ ko ni to asa na nsan ekwemu mantem ha wo bia bete se wo ikɛ ko ni ato so entokwa ana ba me tinu ka sɛ me no ba tena ma wa na koso a ni do ma na hede ato de bia asa ana me tinu ka sɛ nka ba ma hu nka so wa ba nka wo na asa nka wo ba no eko wo fie na nya wo aba beto me ma wo fie no ayo na asa me mente be bia de mfa nkwa se do mpapa no owo hene fa e ba no hene fa ana papa no so kwa tia so kwa no so me fa me ba so yede enfa nko ento owura so hene se wo ntumi a wo betumi wo na betumi yede akọ ene no ho ntokwa eja mu tempi wo ma na no so ana nye bia bulo wo ma na no so ana ne ntem ba ta ahotuo wo timi di mata wa ba fun te se wo se bi wa te kan na mi bo ni bia ni nya no mu tempi e ko asone ne so hono mo ana konfo bi tan san sam se no kata an wo se mu ko bi onu ba to ba kan ko no ana wo se no ko bi o mbe so wan kan yi tako kona ko no ya de abeka no se an no ko ne kan wo ba ona ne tie pa wo timi ta se de tire no de me bo ni dia sa no won't me ma nja me pam no so nja de won't me ma ha me ne me ma sa afa so tan tin da ma twa me ho sa ana ju de su mo he na madano e ja won ne me sa yi bia nto me puno tin ba ye puno ko e mo bia puno no o de kan aba be ja me so so me na nda o be kumi e ja mi twa ntro no so me ka me me ya na so infant to tin pa so e no ba tam ni so me de me ne da so me so o be kuma na de su be one mu ho no na obo apunu mu no obe ya so no koche no be bi apunu mu de ma no de ma na na anta so pepe e die so no mu le she de ya ko na wonu akwa na ka so de na abo no de na nyame na so bi e bi kan no na aba ho na e de aso mu the conference bi e shu na bi sa no konfo na so miensa so be ma fon te so na wo ya no konfo ni bi na tempapa that day no kula no that ni de ye be konfo ni hwe be ma na sumbra na mo koda ni dua wa sode ye so asonye so no konfo ba no hwe na sum me waje tu mu sa wa ka se bi ma te kan no waje no ko no tu mu no konfo ba no hwe na sum awo ho no mo awo ka tan so wo ba ko ta ho a ma nyensa ana no ma tena ko nye konfo no konfo ka mpon ko na kan no ka na tinim Emmanuel ntana ono ma sa no ko bo ne de titu ho no mo wa ba no na obewu ada no wa no ojiga sa wa ba le be wo flat as far as isu ko ka ho ba ko me na odi ma to ka ho ba ko me na odi ba atam ada na wo yensa e ja he wi e na nkam nso bia so ho no ma do ko hu yen ko won sa adu ni bi o wa sembo ne kan ene na wo da tempo le ko dai tam se o be ma da tu me ta ne ka wo tu fi enso ta wo da ho no ma e de ko na ko ye ko ye mi ko ja wo fi e na da to bi odum ko su e mu
na mo bo ni pa nsem nsem nyina e go to ndo to me die ho dia aka won so wo die mu so de wo so ke mu so nyina be ma baba tena oba so e ko salame ele wo di matan so me de ma jini bi ana ko ya ne dia o to fi aso jai apo buo mu oba to ye wa wo je de ho de wo nka bi ele na me baba akwa ma wo na ti de no won ya ko ye ni ntia se akwa ye ni ko so no wa ile ma ni ida ko mbe na so ni na ko ye de bia wo so na wa ja ko ya akwa wo be fi ha pa de ba de pa na ko wo di ayo what yes was an papa it's a wobia and the you say bra me come some bia dia chelewa oh no what you born me you be what me say but no my tell to me bring no but me me say pa met mabo but it is a political bargain the get through one man no about the son but tell to me bring no I say me na no she the corner that was ya nguna ana mo tole mna da se on ko fa me busi ana do mba yan ho ade no on ko fa mna ona ka sa ba so me na me just tell de yan ho ade be just tell de yan ho ade because 10 million this ano so be kana me ko na 10 million ho ade mpo de me na ka sa nda ya na me pe ni mo nyam no ntino yan ka na me ye wo be sa no so won chan 10 million 10 million ko pa me se me nsam what if I say, we're not the buyer and the conquer, we're not the big soul sooner. And what they may catch the cow, this is a little bit from I give word enough. I don't bet today. And to my shop, I went to the point to buy the moon prayer down family. I don't about a book. Yan is cut by that and me best to that. And I'm going to say about the mama about the moon. Oh, do one when you know to do now. I mean, I'm not old and Yasha, and not and Yasha, and I'm even another day of the baby. Yan animals saying Yasha, just at that way, look easily. Ko be ko le le ba wa so mo ya no den dodo ana mna na ma me fa no hu ni pa ba yo ko fa hu ni pa no ko fa na sister kaye ana mna na so bu be se empanyin go en we de wo wi le mo bia na wo fi to so ta panyin wa ba enu ya wa le ja yi system so no mo se de bia ni e tun ko nya ni aka ni e ja ye tun ko nya ni aka ni e ja so no mo se bia da ne di e do tun ko nya ni aka ni e ja na ja mi so me to me so na ko na e ja sire de Ejana bali na da no sun go si papa ko ka jan sa se wo ba wo yo film sa die na ka tan ni nyemu ko no ni ba tan ni mu ni ba pese mu ka se ma wo ti ni papa wo pa na pa ko we ya na nyame a ni papa ti mu papa de ye me ma me pa me e ja ware ye no na me sa e ti me ala go na me ko no ko pe jama no ka ta se nto be di tun aka se wo nye be ma o se no wo tana no di ko di ni ba no I'm going to tell them about the banning in the honor, the mistake. I need to quite more to call Dini Bano, not to go to her. That will work where I'm at, I'm not going to come home, don't say, mammy. And simply, Bema will pass me the Bema words, and I just to buy a one or one more. I don't know to buy and who put it. Blah, didn't see him, didn't see. Mr. Yamikan, my said. What we didn't see what how many see Hannah say, Mamma for that baby for them answer. Because the best I know the second engine of one honor. We will see Hannah about to come second. And then you know what they are Yemino. Mechanic Milanka that I ever born. Now, me, I could day. No one in few minutes Pepe. Since I could October every no one yet 11 years. If you prepare some shed your form to David, one young woman, 9 o'clock or that's what I'm on. We didn't make a new weather and grand home and grand listening at Coleman Papa. Yet, me an animal boy, me, I didn't, I said, I didn't say, Emma, no. Let me not them for Yammy, I don't want me, I can. But I can, yeah. That's I'm saying, yeah. Or Pasanka, yeah, when I'm for the dinner. And go find me on the swimming animal. Then go send me a snow on my doctor. Oh, what the mark of one say, what do? At that time, a committee music cut out themselves. Who couldn't young honor? And I'm saying, the dance on the enemy call you. The boy was born in Kulan and Ignatius Martin, listen to Barnison. Eda, she told me another my quite and all the kind of cry and Yatom good to her. And I make come back from the Union, Mamma say, Mamma, I took my time, Mamma, the said, Eda. Mobile no, cut the name of Sakwan was on Tadia Munubi at the day after Army. Was she a crown or born silly?
wura akura ne ama sabi akura de na degja akura di mmeka ba na ne nsakatan na degja na ko yi edusun ba ha ade ne wo akura bobo wa me nchen wa ha de wa ne o papa na wo me hu nyina asa no what me dan bisa sa jam pata wo wa kwa no wa montene what me ne de papa ma mi bi wo ko mu e ka sa ma nya de mo wo ya so pa out ni wo won hon ta de pa wa montene eno so wa no ma na wo si ara ko la bonda wo so wo ma nchen me to tware yare e de amawo e de ja akura ne di won na atena akura no se ma sunsun me ka plan ma ade wo de ya akura na o ma sunsun no se ade sunsun a wo tu akura so no ena san se do hu akura na wo ya akura ni ntino e tware yare ko ka so beta ma no kura me na ni mu o ma ka se fi akura na abon ntino ade wo de mo mi san wo so mo ntan wo mi san ntan ya mpato wo ti akura na wo akura no ntan ade ma ka na peja wata aka ce ne se wo beto tware yare ama no beto ya le bo ni ama wo mi san so wan ka ta ade na it's what the girl to wo ba wo be ma ka ta se mu pa se pa ja kire wo ba se bi wo to wo don na wa wona ba ta se so but that plan no kura ha no do be na plan no kura de wo be nya de ama wo Otec 1029 e se be na ya ye no ye ko en na madam no put me down beside say the last time I ma ko isika e da se ni e da no want me ya de en go sit down was about 4 years once the no man bi obisanse na na baby o man say ana o me man 10 cedi ana be 10 cedi for 4 years no o to won face scan family obisanse to so na wudidi what nine ajani mo maka say won fe hu ni family wa na adu wa kan ban so ya chew o wudi kan ko so na won na be 4 years ni ati say ni wo ma ko scan to ni ni da na do ko nyanta ade mi no be to twena akora na o be sia akora so na ta wa wa no honta ade But I'm complaining and complaining. I'm not going to complain who me bail. I don't know. I'm not going to be a one trace can find to one. Or tear back you and 1 tribune. Okay, Tobo Abapa, my young shady say, and he say, yeah, can say. A young say, or hair quadano and answer warrior no. One shall not, I don't know my man, say, back, I can my notice. Second one, Mr. Honma, no one side the milk, committee inside the class at Abelame, Papa is be. The one and woman can moon out some codin honeymoon. No one no more. Prefer no honeymoon. Well, that's one I didn't carry me to a bone and crumbs and bone and crumbs. It's a social man. Not someone in your demonstration. So, exactly, last one I was in a buy and I can't say, I am not in a buy. I got to be chased coming to honeymoon. If I would that tree and after what time. And when you can be a dank, was over temple and one not that temple and one say, only the end of a say. So, when you what way you are 10 city. Nanka what they are finished here, Nanka what they are done in this year, and then what they do to you. And I'm not coming on the fire. No, what I said you because then I'm so many next year, only one person at the end. Only one person to come out. And it's a man and I won't hear no honeymoon about swimming one question of honeymoon. Or better one word because I know what your hand will say. Again, you know, Waba. I want to superwana. I said, I'm with the ass or that's open idea. I feel go whatever quick, and I thought I should have principal in the set, then finding some man. I want to cast and yet ask them at the bar. What do? Or by the mouth from my own journal, but no one found the battle. We found some man. No one the books have 400 home for the and I know Muchan no honeymoon. Oh, yeah, also Bessie Animals and no Kurano. Many about Bakukano. The last more days are a number in the sono. The meaning in a call home will put in the banner and say, she will banish you a one for honeymoon, never Minia, Mrs. Penny. What they have run at one first animal to one Mobusunia. For the chemicals in the system, so never find the Scalaba from that time. No more can say Busumi be our mark, what I say. I'm not supposed to be answering 5 million look on Obina Plan or 5 million Muchamano, 1 pound with 1 pound family. One. Okay, until the Mammy Musa, same way. Oba yai, what be a one no a catcher a young man say, Aquadaning Yaneba. Mr. Me, Mamma, because I am that because Aquano, the papa was someone who said what is here, one who is no 7 photo in the the wood back woman and Monacranina and Colado Mua. We have Aquana and his work idea in the class today.
obi nkyerɛ wo ta akora no bani na wonya asɛm bi anka ana obo afa na kaka ta asɛm no sɛ me sɛ nyɛ ba no me nke bi da na me nke so da na yɛ sa na me kwa na magu me ho fi okay deɛ tɔso no sesei ɔbɔ akwadaa nanso etia papa no sɛ bɛyɛ akwadaa ne nkɔ papa ne nkyɛn ana me nke bi da na mu na akora na kan nkɔ akora na kan nkɔ kyerɛ sɛ ade na wɔde ayɛ akora no akora no kra agya ne fi papa no ho then but what the mechanism itie akwa na kira no chete na anu ya be 1 month ni akwa na kidi ewie and wa ba mo so mama me fa free and go di ewie kan kwata na se o pe sika so no do je na da kwa kwato tofe and mi se on mama se me ba no akwa ni di na chi no okuta 20 days kan the 20 days here but me papa aba se me fa me no oh yeah me be ya nyeda dan ko bi anan ko wo pa si no ma ma fa ma no dan kan papa ma se nkem for 20 days me na kan ya ma se ko wo die wanye se papa na na ma na fa nchan dan to wo na wo di ya ni ntina ma no so nti se wo nya pata di pata akola no akwa na kra ba no mu okay tobo dia wo kan ye eja mensa wa ha ma mi musa no wo wa wanim eja mensa die di kan obey oto ne ho sebeto na yasepe ema obowdua ma ekokonfo anim nananka mimui ekokonfo anim ani ana dabi konfo ekokonfo anim na satam na dua nyaw na dua nyaw na dua nyaw ya mpase konfo hwe wasum konfo no hwe masum o hwe wasum dia hunti na konfo hwe wasum adni sia sa na ekoho no na me yale bi kan me se na koko yale na metimi na najo na yeduabo kame wi se na achire ko mu se koko yale menim kotoretia menim jasa ba me okoji tumu wo konfo ne ho se wato yire aya asepe ho de ko bi ho no me kan ko se papa ma se ni se no di matem na mufu na msum de kan na me kan sa na wo san de se kan ko gina sa ba ne so a fa no anajo na mantum enti wo kanya me so no kura se wa amfa se kan gina ya so amfa no me ko ma kura ne ska de me catch no na wo se me kuku no ana wo se che produce fon che da bi o we die o se o de se kan ba be gina ne so se wa ma ne ho kwa ma ne na de be se ma ne hunu me juada se ma nya sa da me ko ma kura ne ska no me fili ekom ho ne koe enta me ka me se na bo 8 enta me koe no ana me di sale ko ma kura na o ka che me se afa adeche na ma produce fon be che me sa da no kowe no dabi so wa ma yesa na de na nya no ba ho ne de na nya no won ka no kura se wo dua na nya dua na ye koko ne bi na se ko no di so mo na so anya ntu tu wo to me ho idan ba se wo de ye se gina so bio se ya no 1 eyampase konfo hwe na sum 2 eya no kresa wo kogi tumu wo konfo nanim se wo yere sebe na se bon ena edua nya unti ne de ko ho ma konfo hwe wasum okay de etoso mienu wonne wo behia wa bonten e ma wo woro atade ane sha akwada no eya no kre ani ana dabi ye nti na woro ba ho wo se akwara nya me bantwe fra akwara na akwara dwane because akwara me hwe no pa wakati akwara nsa akwara nya me banano de yam ya no me fra akwara na akwara dwane ana se da dwane de atare we me ampa ma onye no kre e na woro sa bre ka ne banko an da so no sa onyini enti akwara judge ne ka jam se oba ne di ka me ba ya anko me tum okay o de ne ko wadu e ma wadu ho ye kye wotena ase ma wo frɛ wo nipa bae amen wale mko wadu no wakati me bekuru no ana mo tan se na dance ne hwan ana se na dance ne ba gifti ana so kofi gifti bla to gifti ne ba no mo se na papa kura de no so papa nkura ahwe no mu jame ta kwa se kura se ka dia nko me tum okay waka kira kwa me ba ya nya botre waka kira kwa da ne da se wo be totwere yade ne dia da se yade de to ma kura se se ye akwara ni hu a odwane ana wonya me fela no odwane die ntia se papa be hu ne ba na wo be frɛ ne ba o hwɛ ne ba so me se akwara tawia wo kasa se nya me ba no se 2015 ama hwɛ akwara na akwara na nyina musa picture de ne ba na akwara nsa betum kom na tiu ndem san ne ba na kasa di ka ka so ma etu wo de hu ne se maame na etutu so
ma me wo tutu nsem di gu akwara na som ba ya ya mpa wo tutu nsem di gu akwara ya som eja menye bi da esese sebi wo tika fura ana be ma ka so wo he ne ba fura na ga me no wo kwa tum me wo kwa so ma no je na akwa ni akwa na me de akwa wo se akwa na abon tene so no ka ten ko be so chere le ma no an akwa na me ka kwa me no so za aso da akwa no san akwa ni ma ne ka sa aha dabi akwa ne nka ho o de yi akwa de si nchen ma me sebe tobo ya meba nyabotre tobo tie me aha ye radio so tie me akwada no osa onu mfia eseso kasa wo radio so enti nyabotre asem no aba no eye wo ene papa no ntem enti wo de mieni nkomo wachire awurai ka kire no se na dama mihia no na afei de sese yeka ema ba oba wonfa akwara ne nka ho bi da obeba no sa keska no ye ba gi afiri eja se ho eja mensa ho on transporto oba no ne ba no se be ye obenya ne benti ti so oba ye tumi aka kire ye ne wa ha se omie na no nka sa akwada no nye ne ba dia e mean se ye eja mensa ba enti anu ho adwuma ene sese ye na sa won so che obei ewroro ne ho a wa anya na ndie mejitum wo wa anya de abufu na abufu nti a na kire se me na metata de we ma enti no awroro afana na ko ba de card mba yan ko metum na nkodo betum na won so sa akoto oba ya se sebe ase bon obwa wa ji atum wa ya se o kan se o kan se na ya se bon na akodu ha wo jitum wo konfo na nim na konfo hwi wasum odi watam na wo jintum ha wo jintum aja mensa wo jintum ma jatum me wo jitum na sa wo san be dan wa no sa na wo ya wo adawrum oh sa de na enye mesremo emema ya amoma yensua de wo ho ba bi a wawura tokura bodwese ye pa ho cha wansa na yawuramu o hwe e ma de hye da ne nkoa tokura bodwese enkotodwa ye bu o tokura bodwese ho ka sa ya adeketo a hwan na se wo ko tokura bodwese ho a wo mu nkotodwi wo bebu sofu bu imam bu president bu wo hini bu wo bia bu mi ti hai na Krobea mi bu eja kwa me wo bu jare nas nso ebu creative creativity akra we o be ya mama reveal secret bi be ya na fa ho bra be wo eya busa kwadwomo wo de ho be wo de ya masa ho ensama me yi afa ho a sesi ano wa wade begu wo ade a ye bu hu nkotodwe bra ye nto ho pe ene wu sanka dua nyawa ada na odi na chi konfo ba ne kokoro nyame ni biabo obwa kokoro me ni moja sa am dana dua mitimi na obwa na kokoro so edura na dua ma huntimi na se ya na ho hwehwe ne biabo a chi na mka se biabo edio jare na za kwa ba ewie ma you ni binom ate ma binom na ma brekra enkomo de chepon ha ma binom yada se ni adwumaso anana mo bona santimemu anega na mamu nyina ya me we hihira mo pa no ntumu gidie no mama ho ade ada bia mbitimi di asom o man Ghana se du ukada se dia ye jerina segment na ye duru so ye ne pa ye de abadwa so na ye boni dewuro se nipa nyina beti yenka na omono ne ya de ato abasa komu na omaso yendo na hwe no kasi bia me ko ba ko ni mpire no so no me bomu no me saka jerina se ba me sha na jerina du komisha na jerina scalic mesha na herbal capsules no enuro nan na awiei me no ebedi ho nkomo se ne etietie wo obo ho no ma chese anidaso asa chese enema aginsemo edi ama me kanfo ma se awiei wo de nyabotre ne tie me ye bewie no ubetu anamo abekwa akopɛ duro ni bi no ahoɔden ɛbɛyɛ ni padua no dia nti awiei me de nkyia kɛseɛ efiri Jerina Herbal Center asoyɛ ɛde ma yɛtiefuo nyinaa
sɛ onyankopɔn adom sɛ na wote ase nkoa ne mogye di mu afusan deɛ kyɛ sɛ ɛnkwan yɛ dɛ ɛwɔ hɔ ani daa so yɛ dɛ ɛwɔ hɔ sɛdeɛ yareɛ no tie bia pagya ne mu akoduro biara no yareɛ no ɛberɛ a ɔnom gyarina sɛ ba mehyɛ no ɛbɛfiri hɔ ɛde ama wo ɛti awia yi wɔkɔ hospital ama doctor aka kyerɛw sɛ ɛtiridi malaria no ɛna ɛdi wo nya ɛtete wɔ wobɛhu sɛ wobu hɔ nom a wɔse a wɔde me nketenkete m'anum ato m'anum nsuo kura m'anum ayɛ nwononwono saa nneɛma no obu hɔ nom a wobɛhu sɛ mfifire ɛfiri ne nketenkete ne ho yera no mesrɛw malaria no ɛna ne symptoms na ɛdɛ aba nti wakɔ hospital ne aka kyerɛw sɛ ɛyɛ malaria no ɛna ɛtete wo deɛ a waduro ɛyɛ Jerinas herbal mixture nunum bi na ɛbɛboa wo da bia meka wo Bible say yɛni dua na ba na yɛmfa na haban no ɛnsa yare enti ɛnyɛ ɛho akyini ɛnka sɛ abibiduru dabi mesrɛw ɛyɛ kwan a wobɛfa so a yɛbɛ process no ɛne kwan a wobɛfa so anom no ɛna wanhu saa kwan na rules na ɛwɔ ho na ɛna ɛkɔfa ɔhaw anansunsanso bi ɛdɛ aba eti nyame adom Food and Drugs Authority agye atum wɔ masan ase a nhyehyɛeɛ wɔ ho a ɔnom na ɛnkɔfa ɔhaw ne nsunsuanso bi ayɛ dɛ ɛmfa mmerɛ wo nipadua nti mesrɛw sɛ yɛ malaria no na ɛtete wo deɛ a ɛyɛ Jerinas herbal mixture no ebi awia yi obi tie me na ɔpɛ sɛ wɔne mpanimfoɔ atwetwe nkɔmɔ a yɛ namba no ɛyɛ 0241814677 0241814677 wode frɛ namba yi sisi a na wode deɛ yɛ wo biara no frɛ mpanimfoɔ anaa doctor panyin ɔbɛboa wo ama enkyiremu bia anaasɛ deɛ tete wo yɛaboa wo ama wo nsa ka yɛ nupa yi bi enduro no wokɔ Fredimens ɛwɔ kewa ɛdrei di dosopo no ɛwɔ hɔ wokɔ kyɛsɛ apedank nso wɔ emurom ɛduro no ebi wɔ hɔ nom wokɔ Misty Herba nso so wɔ emurom a ɛdrei ebi wɔ hɔ wokɔ Korenak Herba wɔn nso wɔ Ashtown ɛdrei ebi wɔ hɔ ɛna afei Gigard Herba nso so ɛwɔ Ashtown Main Street mu hɔ nom a ɛna afei wokɔ Samenko Herba kejetia nso so a ɛdrei nso so ebi wɔ hɔ nom a wɔn nsa ɛbɛka bi ɛna Brezard kɔ a nso so wɔ KO Matters Dine mu hɔ nom a ɛna afei wokɔ Tafo PFA nso so ɛwɔ Tafo hɔ ne dosopo nso so egu hɔ nom ɛna Abbas Pharmacy wokɔ Pentecost ɛwɔ Tafo bɔɔla kɛseɛ no hɔ nom na Abbas Pharmacy nso so wokɔ hɔ nom a ɛduro yi nsa ɛbɛka bi Osons Pharmacy nso so ɛne mmea bebree yɛakyɛ sɛ yɛka sɛ yɛbobɔdin a ɛnie adagyeɛ nti mesrɛw baabi a yɛtu nnuo na yɛtu nnuo nkronkro ɛne ne curtains deɛ sɛ yɛ pharmacy shop sɛ yɛ herbal shop chemical shop ɛhɔ nyinaa no wɔn nsa ɛbɛka yɛ nupa yi bi na wɔn nso watɔ anom ama nneɛma nyinaa akɔyie ɛde ama wɔn afei wotumi sɛ obi hɔ a typhoid no ɛna ɛtete no ɛdi ne nya wobɛhu sɛ ne honam yirayira no ne honam dua no wobɛdwale wie ɛso na wɔti ne ho na ne widi yɛ no mu ɛhyehye no mesrɛw ɛyɛ typhoid no ɛna ɛbɔ nkayɛ wobɛhu nso ɔtum sɛ ne honam no ayɛ bibibi nwonwan n'anim ayɛ hoyaa mesrɛw wanhwe a typhoid no ebedi wunya adokoro wanhwe a bɛka sɛ obi ɛna ɛyɛ obibi daabi mesrɛw mfa nkɔhyehyɛ adum ne adan kɔpɛ Jerinas herbal mixture no ɛno nom ɛbɛboa wadi wakaginamu ama nneɛma nyinaa akɔyie ɛde ama wo afei wotie me obu hɔ nom a jaundice no ɛtietie no da biara gye sɛ ɛde ne kɔto hospital ɛma yɛbɔ ne ho ɛbɔ ne nsuo ɛbɔ ne mogya da biara wotumi sɛ ne ho nsuo ɛɛwe ne mogya ɛɛwe mesrɛw ɛyɛ jaundice no ɛbaa ne nipadua no wayɛ fitaa wayɛ hoyaa n'ano ato fitaa woyɛ hwɛ anyi yi n'ani no so ayɛ yellowish mesrɛw ɛyɛ jaundice no symptoms no sɛnea ɛbaa wobɛhu sɛ na abubu ayɛ ɔbɛtɛɛ ayɛ ɔhodwoo mesrɛw kɔpɛ Jerinas herbal mixture no ɛno nom ɛbɛboa wo ama nneɛma nyinaa akɔyie ɛde ama wo afei wotie me ɔsa nso so na ɛtete wɔ obi hɔ nom a n'akyiri brɛmo no ne boa no no ɛyɛ ne ya etutu no ɔdi mako kyɛ sɛ aduane a mako wɔ mu a ɛnya asɛm bi nie mesrɛw kɔpɛ Jerinas herbal mixture no saa nneɛma no a ɛyɛ nyinaa obuo no a ɛnam sɛ ekuro no onim wɔseme bofo me wawedi wɛma ɛkɔhe ahodoɔ a ɛyɛ mpɛsɛ bɛbɔ din nyinaa wawe ne nyinaa bi mesrɛw nanso so nneɛma te a na ɛtete no ɛyɛ kuro no kɔpɛ bi no nom ɛbɛboa
ama saa symptoms na wonam ni nyina ebejai ama ahoto ayedai abefie ubonse afei aduane amekowom aduane bia wo se wodi bia no wo be hyase se wodi ayedai e de ahoto abre ni padua no etimi se kopebinom afei utie mi wo obi nso a pass how koko wutimi se bema pa se mpanimfo anim ko agyanan so a obridi se chese ne yira wabu ni nsa bosome mesrew entena ho kope Jerinas heba mesha no enenom ebesi saa ohawe nyina anokwan de ama ahoto ayedai abefie ubo nso a oba bema enemu yare infections tietie mu bema obo nso wonam ne stick na no no de nsa ahyem na wo ti wonu odwi ubo nso stick ne ekura ba ho eniema aba ho no kese wo obie so kura anya akono kura ma ne yere kura ne nyi se woni ne behia mesrew bema saa ohawe bi ato akope Jerinas heba mesha no enonom uyo ba so na wutie mi a wutimi sa infection no edenka bi aba ahemfie ho eniema bi a ekoso nununu cent meso enyema ne nyansa ubo se na ne eka ne chacha so no oba ahemfie a eniema ewulem ekofa ba no enya no bi ne mesrew nti oba siesie ho na eniema nyina enkoye na infection na ede wo haw abre ni padua no emfiri wo emfama ho afei ye ba vikono ni tiya kokko green no ene ye heba mesha na mede ho asema bro no vikono mesra wo obi a waste paper usisi no utim se okoto wo swali ekura bem eyo ya wo ye bibia aye wi mesra da bia me yire memia me kunu memia me wanhwe ya ekofa ntokwa e de abafie mesra ye no nti ma eto ntwa wo de wo kunu ba no complain a ka chen se wote adrobinka ewo Otec FM Asem Beba Dabi dwumadi nso ye frɛ no Jerinas Viko Mesha no ni tie kokko onkope binom ebeboa no amasisie na entire no emoja ntimi ni afusane na emoja na kroto na nisisi no agye aboso no meso ni nyina ebefiri ho de amaw afi wutie mi wo ye me maame me papa wutimi se ukodwa so da bia wote faako ubuhu se wonto ase entire no eya wo ya wo pagya mu kura entimi pagya wo do na asi wono ma emo edududu ai se wo do na etiadu fochie mu no mesrew kope Jerinas Viko no enonom ebeboa ama woto ase na entire no eya oya no ni nyina ebefiri ho sciatica no ni nyina ebefiri ho de amaw afi wutie mi arthritis ahotutuo waposo eye wohojo woje wo ho a enye mesrew wadro eye Jerinas Viko Mesha no kopebi no nom ebeboa ama wapomden na asipi asita de amaw ama wapomden awie peye afi wutie mi oba bema wutimi se ukosinanim na wabu ahwe ni abusa se bema wawie debi ekoyesa eye nguase da bia mekon mesi bema wudi soro no na wudi fom ama ne manyina adayi ade amaw enye se ye wobedi so be wie ne duru anwumla wakobu ahwe fom debi esa eye nguase afei oba wutimi se wososo atenkane ni hono oyere ukunu ama waduane adi nanso atenkan wo se wudi bopri no ya no sini ho mesrew waduro eye Jerinas Viko Mesha no kopebi no ebema ne manyina hyehye ye ade amaw afei ye wo Jerinas Kalik Mesha no nana da bia mekon meso obi baboka aye ni nipadua ni ahya atale kama nanso so nipadua ni inside no se wo siesie ma enkwamwa na obade nyankopon de dum na me gina brane no eni ho odasani timi de ne car ko workshop se okosiesie a protect ne car no de na manyema nyina akoyie na so migusa wodasani se wasiesie sa nyema we nyina no inside on de aduro na wo de ma no toxic bi awurewura ni padua nim infections bi enuane ni nro bi ayedi a kire se akofa wo hawabre ni padua no e wo se wonya aduro sonko aduane nro a ebebo ni padua no ebe krense ni padua nim asiesie wo haw bi aba ni padua nim eye Jerinas Kalik Mesha no pebi no no ebeboa esane hohuru mojanim mojafi bia na haw bia agini padua na boso na wo ho no mabonsa wonsa no aye titiriti obi so wo so adiem kura na wonte chase obi tun kura wonte wonan no de pem wa emo edududu obi ho no ma ne na ase atatai sane mani nyina onnom Jerinas Kalik Mesha no ama na firi honom ema ahoto ayedai abafie etimesrew tutumlika na kope Jerinas Kalik Mesha no aduro ya midi ho bobo na mefa menya bie se aduro no nationwide babia komasia ne mpatemu ade okọ Fredimens Herba ko ubenya bi Misty Herba so emrom na pedank so emrom
Ashtown so Kolonak hair bar Okohonma enure ana Gigard hair bar Kejetia Semenko enure ye kan yedi hu komo nyina Okohonma ubenya bi ato ye number no eye 0241 814677 Fre nene Dr. Penyini eni enkomo na afei u sugar level no pagya ni mu a kope Jerinas Calic Mission bi eno no ebeboa amaniema nyina adeda yie ede amount afei obi ho no ma amaman ha no woda wo hwan kromo a wo tuo no ni kunu na bi na ne yere nso ada bi wo ye saafo ni bi a waduro eye Jerinas Calic Mission bi ebeboa ama bibia adaye herbal capsules so nana ewo ho wonum nsuo no na de capsules no so ayede awo no emu bia o pese o de capsules no num bia no obetimi de anom ama ahoto ayede abafie timi number no mu bio ni ya number no eye 0241 814677 nana ebia no obi wo ho a opese woni ye didwa ope edoni bi ato a anase ope bi aton a on friend number na baby owo bia no ye beje ne so na ye ne di nkombo kumase ye wo breman DVL hono na wo se kwadwom patam na uduo na so pe Jerinas Herbal Center e ho na ya so ye kese no ewo nana pase mensme da se eburu piao awiai sompa waba be som Jerinas fo ena enawiai odum waba be som ye no de akai waramo no ya betuo ba bi etonu obi ana abekwa akope bi ato na aboawo ama wo nipadua ne nso agina brane na ye ka Jerinas asemi na wantie na yade bi so mu ne ku a ya o eze abusia panyi wani aye ontoto odihie bi a wantie ya asem anko penro yi bia nto anom wafrim ama ho kyerɛw mesrɛw ohunu kwan a befa so a odihie kura abeye na yie ai enti na gosu ifunu ahomfu aba no na gosu ifunu ahomfu yi omoto adaka both foreign and local and now we are kai a year no pese ye mesiesie funeral grounds ne mawo ana ba bia abede da de hye ne mesiesie ho emfa mawo wate ase o pe flowers a ya customize ana wo pe kaya wo de amu ni bedi atrantwie ye wo picture roller board nso wa ha ene ye video service ye wo drone ene normal video win ye wo mrantie poberesa omode adaka ni si wo mabati no omode yi akeche koba wati ase ni nyina ye God's way funua home onom nsa no dwuma ye wo MC sa obeye word na mawo obeye wa yi nso MC amawo ene ye wa asofo a eye barrier service ene awawe nyina nso eka ho odehia wa film suit a wode hye na kwa akosie no bra beto bi wa ha ana wa wo wontoma bi sekenti ana eni adantoma na pese yempam emfansha wode hye no a eno nso yeye ene provide catering services ye beye nuane ne ye des asomwa hoho se ya ayefro anase eyiase God's way funeral home kumasi asafo labor ye ben labor wudie edane a enkane na koko board ni wum no ye ne di animhwe wudie wunya du hokora no a busasa wo pe ankrato wunya bosasa eno ano no ye do beba ye numbers ye 0243 737457 and 0266 194678 ya Bolivia Enterprise nso kumasi ya Sofo line alignment yen multi home no eni die nimhwe na yen ye di future life nuani nuo no esa yade wa ya ha enuani vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom amino acids edunkunu ne wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyenuani mu matontwom de ye ketia yese be kire wo yade a etiti womu yembawo aduane aduro yi bi na kodi wanyu ahoto awie fra yen wo 0246 01 0150 and 0242 878090 and esa wo ye bema na wo mensem nya tieme kubi heba pada di asasu heba center for the abano e go you covered yeah ebe diwa kejina mu aka wasem wadi wasem amawo kubi heba powder eye meme munso mu die nie se wo de wo ye bema na sese wa ye mre wo mpam
enioma nkoyie ewo mpa ne so mfa mawo wa watumi ehu se 2 minutes na obo wa de first ne mu odu sesei afo akakete misrewo osom na ye boto te se kontomra ye de akeja kope kubi herbal powder pensio de ana kubi nsuo eya sebigum kanum nanom wagina bra Otec fia benya biato bra Misty Herbal Colinac Blessed Require Fredimens offer to a wuntu bi die wenya ni ho hawo ya wuti so ya wo ya stroke akan wato dem ana usisi ya wo ya watenka ateko ana wonsabu mu nye waye mmere pa wo mpem mesrew kopem matuka herbal mixture antinesi ya druibi ebeboa wo ama nipadua na gina brane dia ka nyina yi bonus oba Misty Herbal Dani Herbal Colinac Kapidank mi ayahodo ayeto nu na akasa mepe matuka herbal mixture ubenyabi information bi a wo hia fra yen 0243 420005 and 0554 363424 kwame akra kama mensa nasi bi na opanyini ya semi ya ma akai mi no bebre meto no mehwesi ya se bema na se wo ka se ansa na obetisa wo no ma se wo kotena obaso no ya hia guda okay jinti amenimi ya mekasa no se wo se me kotena obaso a ya hia guda ka ho anhwe ya da chi bi no ya betu no ma na e dia ma no na ma so na bontin abrabo no e ya ni da ho papa ikusia maame no wase memra o okuduru ye no okotena ne so na wote ne so no mpo se wo ye bibia de obeye ofie obia no be sambodo ho me mama ya ni na ho de obeye bia no be sambodo ho wo so we ma now wo ye osi anwa wo pia bontimpo na kodi nkomo na wo se wo sen ko fia we bia ma wote ne yere so papa we de wote ne yere na ehwe no enti be ma bo ho so ndina me kacha mi bra isenti wo duru kromo no akra ba ba na je no na wo ye adwuma no na wo nya obi dan kra bi kra se me ko han akotenam ase nya bo tere mesrew na ho kra nyina obenya bi nsre sese wo ho amanfo shift ko sa line no endi sese bu ase no serious ana first no yehu se ho ye nkurase no e ho na sese ya bie tinka betumi anya obi kra da bi onwie ye age atenam wa manani na ho na adufu penso na ye ne sei adi ya adufu pe okwa wo je me bisa na kwesti bi se okwa na ho ede waje so ane nti wo nse haide mame mo ha ya na kadie na esi kwanse be ma mo ja bi o mo fisa ne utimi ya aduma ga abasa gu na wo koduru obi krum se mpo so ba na age wa won kan che o mawura abusuan fie de se mpo na hwe oba mpo wo ware na sa wo ti abusuan fie kan che miwura ma yentu ha oba o otimi ka abusuan fie de entra mo bra na wo be ma wo to sa no ma nyina firi wa da fie so se me kwotena oba so adwene bia ma otimi se da achi bi betimasi bibi betimasi ani bi na asi o na yemfa nto etirim se yemfa kokko onya ade be ma wo ba wo se oba na se nyame banti na nti obi ji obi ba hwe no obi ji obi ba o na wa hwe ne sa ama ni pakora nyini nti wo ba se oba na se nyame banti na atade a woto ama akora no wo si ma hia na bonte a wo akora na no ma afri no akora ne betown wonim spiritual implications odi bibi sha kwada ni tri sabre no because we hunu say me papa to atade maame sabe wahia me wabonten kra wo me papa mpemasem the moment a woni maame ne nso nware enti the moment asasem no be sha kwada ni tri pe no hunu say utwa sabia to hwe wahura na mo ase ma akwa maame ne me ba de maame ne kana me ka bidia wo se akwa ne ba no de ne zakata ne ba bi so na atale no so roi nti die ne besisa okay tobo eya adwenkyere enye nkyeremu why na ye nua ba na me ka bibia kye onto ne boase e ba se ya on akran na bebre o ma na koma mra fam na de papa idi aye ne bia wo de omra na ye hu kwan be fa so a asomdwe be ba me da se obeba nti obeba yo akra me da se me sha ase afiri oba no so se mesre no de wo ye bia no ma wonyia no onyai na omra na ye nhwe akwara ne yedie ne nkasa ye no wose ne kunu pani kura afrim one wo man nai we asan ba be ka ho nti wo mra na wonya de ebi a hye ne so ana abufu bia na ye ntena ne ye nka sebe ya akwada no yedie ntira because na igu ne so dada we yi san be ka ho nti se we ni papa ne te ase a ye nyae ma eno so nsan emebo ne so de wo kɔ de okɔ na de wote ase ne de ye mpene ye nyina be ka bom
na ya ma papa yi aye na sɛ de sɛ nia ɛsɛ no wanya ne ba na ba ne nso anya ne papa nti omra na ye nyina yenka asɛm no ade ba ko a meka aka de kwa meka ho ye sɛ ɛyɛ mfomso sɛ bema obetutu afri baabi a wo akotena won ba so bio sɛ obegya wadwuma ɛno kura ne mfomso kɛse no wote ya wo yɛ adwuma na de weekends bia no akotwa ba kura sɛ nkɛyɛ ɛnkati nkense nka ada so te baabi a wote ɛmampo yetu omofo sɛ oba sɛ wo ware bema na bema ka sɛ gya adwuma a wo yɛ no a mempene omkura futu edema na wo bema adwuma wo kumase enga de weekends no na wafa niema na de kɔ wototoma ni wi anu oba back obeye wadwuma no obeye wadwuma ebire ne so ananka akondika tinkenzen enka wo ba bite na wo papa panimu kura so nya akwada a wonwale da wo papa wani afie ya mi nsuro ama wa akura na aduanan num de sabre na wo so 52 by this time and this sabre no let's wo be 40 something na papa wo ye wadwuma wo je tufiri kumase wo kwotena wo ba ese bi ni kuna wu agya na wo man nan so enfom so kakraka be pa na wo wura wo ye se de na kwa America na wa adwen a wo de ka wo ye adwen ni so eduru ba bi etumi sum fidie eduru ba bi etumi yi na eduru ba bi etumi yi wa agaza entimi nua ne de no eyi wo no a mate enti owura nyankopon ya adom a oba no ye de na hyese sebe one be ma wo a untumi nsi be ma ne ho kwan wa akwada ne ho sendei etwa bi na abeto akwada na dwene ho wo ne papa ho a omfa akwada ne nka ho bi mbra yenya kwan a yemfa so nsaike akwada no na akwada hunu papa yi se ne papa se ne wadan sa do we yadi e de akira akwada suro se obelu su ne ba no yenso ye yentumi ye entibina da nyambo a oba no ne oba no nyina beba na emo oba na eba enti obetua ne kaska ode beba ne benada ye ne wo ne wo ba no ne maame no ye hia e wa asemu e wate achia enso mui e de snake asabebu bia wate medase ada for Dr. Dawood Eda Dawood Eba Hospital ano yankopon hira papa yi onuada sani a wutie me wode yade e chinchini e wo myaye ankusi aga amfa